na board obetumi abodia ene na awofo coach afi club owners team managers ene wo manage bo ho nyina yansha ne nso sa kwada no ne talent no ye betumi aboa no mana kwa bobo no ewo international tournament ahodo no ema wo no so obi aba betini din sasemasi ana wo benti woni mbo sa bread ya hyase aye pekepeke kwada no registration ahodo ekoso wo ba no o club member no onimbo ne bo a sa bread ne wo se obde akra ne eba be registration ni bi ema no ahoma ne ye 0246 142 643 0246 142 643 na woni mpemfo akastana cheche wo hu biada womo ede amount na perfect series woma no we na Ghana Education Service for say here or English language books ahodo ma basic one consider just we history of Ghana RME computing creative art phonics wo per language and literacy afi computing coloring and writing for preschools one more modernized KG ni preschool for the no one more just love on de ya na ye English language social studies science maths computing and career tech ni nyina ebi ewo na school so no mock exam term exam midterm exam famra ya say question no san supply like bi amakwada ne twa wo no nese ebeduru ho so nkocho bi si no wa solve na bibia akokwa no kumase epucho jane oben station nkwade dance man first stop na be hu nene bookshop bi amu bowura ho na kokwaje de ahoma ne ye 0243 299 938 and 0540 755 465 bomani se won so wo frɛ na bebia wo bia won matumi aboa wo ema won so wonsa etumi aka womani bi na ade ama abofra no Vitamin kanom ne no adwaman so onya bi ebeboa wo abusua anom ne we no kala sem bi anim ehye panu anu ahodo ahye mu ma eboa mpani boa nkwada kafen sem bi anim omo na ahodo bebire na wa adwaman so anu bi kise calcium protein kakra omega 3 6 and 9 ni nyina wo mu a ekoni padua no eboa pa entiamfa ho nkoto kala ne so nkofa ha o mani padua no omo vitamin choco banana wo ho strawberry wo ho no mo sanso na soya milk drink no ni nyina bi wa adwaman so a unya bi a ebeboa ma ne o ma nyina koso yi enti daye tuufo se store na wo ya fa bigu ho no ma no na Ghana fo agya tum ebeboa ma ne o ma koso yi dia ma na World Cup village ni so guso koso matches ahodo no nyina ne sefata se wotimu nsem ne ye de braw ene anwumre no nu mo betena se enti e culture so wo adwaton de bi na pese Ghana man ni kumaseman gitumu a bra beso dwuma de asene na ye mo ho dahuru mfama wo e ho hyehye ya de wo from to be frem panimfo e wo 0240 889243 na 0247 995160. Enyuma na ebo so ye mu na ewiensema hudro nyina da ya kenkane dia mamo samfo ofadon entwi bosia kon labo asonfunum ne ye mienu midin mami adrowa nyanta tando menin abrewaba kofitumasi afika se no emu ensam eni Asem Beba Dabi nya ba ne santi ensama hudro ya boa no kase bredu ya de hyase ede amamo nanse wo ma wote wa na ba betwam se wo kopie mu e wo bosomtwan ba trompa hwa na so ya bia ya edidi mu kopie ba bia leki eda no enkofa hyase ya wo tu fom agudie aka galamse na we wo mu de no mu tu ne kwa papa so kran kanye ya ba bia wo mu didi akoko didi akwana anhwe ya ya tete ha sa o ba bia wo no hwan fito distance ni wom enti betumi adi na hu se wo mo ne na ma leki ho santan na fe yaduru hu na eno na aka ho bi mo Otec kase kwame agye ni boate ama ne boni ene aban anamusini ya wo ho ora Abdullah Hamidu akasa ebisa ne se eke galamse na se liga mine na sem ya beya kwofo bebre no aka sesisi ade edubo somtwe wo ma nya ba bia ndu se leki no kura bi wasasem nim ana se ba bia wono eben ana empo se emeleki na onu aboaje bre ne adaje a kirekire mu sade asem no esitie pote moma yentie bi am say me na di bosomtwe na because e su bosomtwe debo no mostly na issues ba ye kana ye the fry su bosomtwe and I'm speaking authority say for now I'm ADT any community say one lake no ho 22 no mo be no one said they are affected by illegal mining and legal mining is a work there to make the impact so they say no a dab on things but some form of narrative no assistance it could be the possible bongo for the kwano some could be na
mining are taking place over decades. Could be also a mining shaft. Like former, like say the more Anglo would not say for my mining of some decades ago, my jaho. And the guys of some mining, I'm on for the baby said, this is a operation no more than 3 times. More as sad machine, national security, a baby, 9 months, a baby. But oh, yeah, I said, once a month, other places, I know what I do, no Shaka. Abusua eni ekwotie ye eye aban na musini wobosumtwe Abdullahi Hamidu eno de ato edwa de case no esitia wo grounds ho pa ena atesa woni kwame ageni mboaten edisa enkomo ye to ansem ne so na odoma nkoma nhihye mu ewiase ewiabo a eduma ensonso to saa ane ede kro na enkenso ne tonso na de anigye na eba frishe kobasa egugunfudie so manuane ba menya bidi na so esan toto ya enkoye nti enei oba magana mu a enso ne yi ne tipe na akoye wosu ene adwutwa enu anadwumu enso na to ewon kran ene emiaye betise ningo Tamani Town Ridge Kaswa nyenya no enyasam keto akora enso na yiri na ka hu bi ama nipa dodo na anenei wo magapade ahodo aseye dodo na nso na aka mu a uti anye ye na de wo kwa no onkwanhyewu na wahia na Ghana National Fire Service adwumakuo no kyerese wo moye bi anadwi enyasam keto akora na nkwada mako aduonu ni akire ya keto apa ya wo ne foforo kora so ka hu bi adwuma wono mo ayede yi sankwada ya free sa to ranchem ni mu no eya ade a enya adwuma keto ento mo fa akwanya yiso na se ne nsuo ni si toto no wana wotete bensuo wo a wonim se bia wote nsuo to eyiri fa honom no di nkan pe ba bi kobo ho adwa ansa na duru se ne ye hu bi e won tenten fidie ni so no na bre nsuo ni ya sa desie bi wono mo akafie wontumi mpie na wo tie mu sudi pemwa no abusuafo mumienti wo mo the Bamcha rescue team Kumchata area behind Malam station behind Malcolm. Please, we need a rescue team. Please, we need an assistance for people that are in their room. The whole place is flooded with water. We are begging for an assistance. National Service, Fire Service, please, Kumchacha area, behind the Malam Station, Malcolm. That road, the whole place is flooded. The whole place is flooded. People's houses have been occupied by the rainwater, and it has entered their rooms. People are dying, children are dying. Please come and rescue, okay? Pregnant women are in the room. We are begging. We've climbed to a rooftop. Please, we need rescue team. We are begging. Oh, I don't know. Our hosempa wani tu ewuo. Untumi nya ho hwe na wu. Tibra wo su a wo pem wa no. Ebi ane etie yi. Na wasasam kroya ho no na ka ho bima efisam soafo Interior Minister no Honorable Mutaka Mubarak Mohammed aswase emrahye bedwani no ono so wakasa ede ato edwase Ghana 42 ene wonoma wo wonkran de sesisi ade ato ani da ho ene wonia wo bepe ba bia kwakosha na de agba wankasa wo ho ban sanse enkamia ese fiti ahomache no a ebesi sabre ya yakasa miaye bebre no a na wonkran ya enye baako enye edu ewo nyina bedru no na nkrofo otiem cars ene store ni nyina ensuo de kwa ne nkrofo agapade no ene de ne de abroso eno no abode ato dwa wo kire mu se de ade ne kwa ne de nkran flooding no eya agensem akwan nyina ensuo ni yiri de afa won nti onia se wumpie ye na ba bia wo no eya empre ho se me kwa adwuma entimi pie adwuma wurafo nso wonia ene wo ye late ya de asi won kananie na mo de ache gwonom sanse de ade ne kɔ ahomachenya besi sabre ya ye kasei no enkran eni ayenyan papa enti wasre Ghana fo nyina titiriw ene woma wonya mpie ya ensuo no emewura womo dem se wo bia enhye ba bia wo se ne be ya yente awrehosam ewo ensuyiri ya chi wabra Mutaka ekasa no ensemu bia wode atudwa eni. For now, we are monitoring, but we'll be happy people stay home as much as possible. If you've not left home, please stay home. The chunk of the city is flooded,
And we are, NADMO is out, the Navy is out to assist as possible. People reach out to NADMO on what we call 192 and 193, 191. They should keep calling. But if you have not left home, please stay home and try and work from home whilst we monitor. Because talking to the meteorological department, the director just confirmed to me a moment ago that the rains are going to continue till the afternoon. And in fact, they are expecting a heavier one from Togo, which hasn't yet arrived. If that one also comes as predicted, that will mean that we are going to have more rain. So those of you who are coming, so far the police are telling me a lot of the places are flooded already. That links to the main city. So if you've not left home, please stay home. Ani nga yekotie ye fisam suafo owura mutaka mubarak no wasenso ne yese bi be efri togoton ebebo abaye femu ha eno kura nyamedu ye enti no ene obi ampa ba bi ntena yie na de abobo bai amfo ye ne kase bi amma ne yekwahoma so na ya ne amane boni amache fada kwakodi nkomo wonkran na ne ekwaso nyina das prempre ya de asie no wodi emu amane bo ede amaye amache wotemenka ama he meto nka me ne ba wogina he dia na ekwaso wonkran twamfonyini maye ebia ni jina de me nua na pay enso no egugu yinti yakinchi yi pa na sisi de bia mabewie no ewo laboni na ma memfa hyasie emfi malam station bia also fukum chacha ne nkofo ne omo ya asole ho de obaha asole beble na wo ho na menna se me bo ane dia malam ne mpata mu ho edi ba sane ba la pass ni odoko side wo de se ni ensu na ma na ho so pa bo be se no nine ene fa 4:30 mu ho no ensu no sha se egugu nkakra etini nim se hwie be ata no nsia de ne ensu no adi atimi aba from. And so Bob Bears no see me on some one is that been some job in Siabonti take for. Now you see a bunting as a share a malam any important was in sooner year for in sooner year and I mean about media there's a video sending on social media to say if you about could do I say the two a year ma who any pay shame future and after baby two galam in sooner year in Kofon a year almost there ma Seminia Baua, Udwadi to Tong, my hatasso, and near Menzuna Yen, a Tina Humana Tenti. I have father said in Colani behind Yamanas the new friends who edit free Omodemo, Domoco, a nearby a house, a bank. Now, when you have the lemon, so I was certain in Patamudia, a year or Donald, he said, Ordinatimia Yana, and me a year business and a cashier and TNTZ, and then I prepare Nanko for demo and near my fridge, I hold and Namusu no more air corner. And yes, I'm good to acquire. I'm one as a wood, I don't know, I said to me, a fridge and I say, be a wide being soon be corner. It me kind of nurse will say, that's only Yaman at me, I boy ye pa. You send me a coso or second chink of 4 near Matina War, Donimuna, Mom, Tomantos, Force, and then the Yankakra, and so I me every year partner so do laboni any labadi apapa Wallace trefe ediko charge mo ediwe ma de ko shemu mutation mo dan asa to me inso na ye pasa adwuma na inso na ta na se otum se me ba se na me no kan de wa ngata do ni bubu abu se ne enema etimi ko si pa na so far so good inso no apon takra enso no ada ho petepete se ne amonfo betimi de omo nema na yi retimi di atutu yi ne ni banefo di nkomo mo chire mu se inso no aso inso na ni wo fo yi pa enti wo baby en na baby en di mo den aso betimi afa wo timi di akoto baby yi na se tumpo na betu afiri ufie no ho di atu firi ufie ho na ko pa dan fo be ncha na se unu ebi ho na ko pa chi se inso no eni aba fo mo se ne edan e wo fo mo so no on se nka ha de oba ha wadaro me edan no nya de pinkas na bo ho pa ni esi dan no de esi so ntino amen so beble na timi ewura nko fo de ma me nia oba he nko fo kura ba eni bakati se inso na to agudia na se yidi se me bo amane enawie amache sabri ya yakasa die nyenye bia amate ba bia akoye ni nyina apart from the padia tete sensuo de kono obi afrim
obi anya mfiri so far so good na de ba kokora ese twemu ema na ye one set and asen kan ha no ba ha to the school near the holiday e dey ma eye omo se mo obi on go school because osha obi born ba ho ban apart from say budget pade ho ban ye sa bonkola ho ban se ba bi me ko obi la boni apapa Wallace Malam Kaneshi Odoko Seka and Kasan Obia, a bon back about Bia, and said, the bowl school, then back on school for the phone. It could be Mamma can send you soon. I and the Oma teacher for Nankas, common person by schools, or my teacher, or more friends will no more for money, but it was a dear college about much in your life or Manuko and Kuchinko PPM compound, the Bianas or Coffee Hako baby, and on between your garden. And so far, so local classroom, one can have the Biblina, and there's 60% of the day, so to empty classrooms are almost in the ban bus, almost my self cast, no mutim do ban a bus, because some of the ban is when you go to air to Emma and no some from Libya, who has almost form manner, it's been able to wait teacher for dance again and a meeting confirming at the media Mamiaba. So papa bomodena fo ani di akire na sabre fe na nsuo ne twetwe ne di e be free ma ba kire biada waboabo no e di ababa be som na so ba Facebook ne so dia ni enyan papa na dia ne die overhead kurasi wa uhunu so hu de na wo kan mpaye na ye mo se e betwe no na se ne obi afiri mu enye sa ko ba bi nsuo yi dai a ni nyina ntweme ensa nya sa pese ne de kwada dodo wasan kwa na o makam a yenyi wo mu sesei nkofo sisi akonkon obi wo ho kra wo hye inside yenya hunu no ene de ande sen da e de abesere se de o mo kan uni obi a ne ho no enyiri ya kontam we mu sei na homa na ye hata so ne ma no eno na besuso ma na de twe no na de betwe o jamu pedo beko edo beko she arahu ene de sen da nkna yi nsu yiri asan ba bi papa ni tikura wurama wie na ne ba no ene tesoro no pega ne ba no no aka ma sa panyini de obetumi adonsa yesi na akora ne de eso ni mu a de ne beko yanto aso abusuafo ye free nkran dia na ye se ba fie kwada so abato mpasua so agrek na wiase mpani kan se ampa abo bi beka wo a ontoma mu ani free ababa wa ni yonko brebo ya woni ne bokusu atafre akoni aba hodo nyina wono no na edie na owura yere Faustina osai bunsu wa ye nyame dia na ofiri mu no yonko brebo a woni ne di akoni aba yi ababa wa na fanwera fita na efiri ntisu besini na ase owie ya akata nanim wa ye ne ho hye saman wa nya ba bia nkwankowura ne yonko a wafiri mu no ne dem ene wo okura se kan ekura hama amroba pa wo kwakoye adwuma na omo won potem ho no mo kire se omo te wo ne wafiri mu ne dan ano kunkuren dede bia ase ensha dan nye dede ye familia nti omo ye so mbetu ho anamon wo mu koya na akua ana abawura no yonko Faustina dem ne wafiri mu no gina no wodrop ho na nioma wo dwira ni se wo dwire wono mo koyere ne obusan se de benti na betumi atu sa na mon ya wasi efiri bira ne yonko ni free mu no ne saman ma ne nada anadwu bia wo ba ne so eno na aka hu bi na wakọ malam bi ho nto koye na malam ne se saade a onkope ne yonko no ho ade enfamra se ye na taade no mfanye bibi ma no na sa asasa esa no ebetumi agya na chiridie eno ane ka hu bi a wo ba bebubuwura ne yonko ne demu a akwakofa sa wo ye ne diabre ntimprempre e kasa die wona no wo fi honom sa abre no wono mo yere na akua eto nkrama kwada so posifo ba mu a mprempren wo mo nsam a wo bo manhwehwemu ahodo akoso edi afa asem no ho nti ne yonko a wo free mu no akosi na chi ko wia ne neoma odi nsemme e wa posifo nsem adwa asem no obi a ne sama no hu na wo onyonko nso de sabre nka wo wa awrehurum na ekro no na abebo abusia yenyina we so na ensama hodo eboaboa no de bramu ni nyina de mfansi wo hasamfo ofa jon ntwi bosia kon labo na bedi eche na kwadwo apia kwame ageni mboatem professor kokoto papilo Solomon ni mwasaribia Diane wonum nyina aboaye papilo ne bebo echi do masinya mani mozia do ma Facebook YouTube baby a unsu nya bi ehwe yen asomfonum na wie die ye mienu midin mami ajwa nyanta tando menin abrewaba kofichumasi ya soso
na Asem Beba Dabi dwumadi edi ho wonom de ato aso. Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture. Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture. Hey, Unia, Pavi, and the Black Smokes mixture no. Malaria dronana. Ani, say nam sa. Ubeje di sa menim wife nyina ye tested positive. Ya num bie no. Say a ku malaria money nyina. Am ye nyina ye negative. Ade ho. Won ma wo ye Hepa Plus mixture no. And wodi we nsu aba. Sentia. E wo sa wo immune system. E strong de bia. Enti Pavi E support immune system no. Na Plus Smoks no so e tu malaria no gu. Malaria symptoms. Et say etipaye, afiafie, wonum ato, ahomre no msa. Achakura 4 days. Na Pavi and the Plus Smoks mixture. Wanom no e tu malaria na se kura. Anya sa dia ko hu doctor. Fra 0542 778572 and 0542 807907. Magie Dredi Pa Pavi Plus Smoks and Hepa Plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada woni mfiedu mienu nkan our pharmacies na herba shop FDA aje edwede nkrato yatum Hey, Opani, Mashusha wache. Sa perfect series books here. Oma me koto obi mama mano. O wajajai. Abua wa mo se wo to make kan kama. Wa kabrofo. Na nkontabu akura de ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAJ perfect series. Atumo no de jai. No de animdifuo ene tre wa nwoma bia. Owo crèche, nursery, any KG, books bia bi. And owo science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing. OWAP nina every basic 1 equals basic 6 English every basic 1 equals junior high school ne ba ne combine so a owo ni nyina bi English nom and maths nom me say books be any wa perfect series any bi na GS any naka enso am approval into obata bia nkoto ni mane ba and so we there so ko be kura betumi akotu akoton amani students o na eno kura de wo tebo no so say hwi wo mo sa set mock exams terminal exams and a midterm exams at the master school so ehia wo mo a atufo nko aputuoja station ho a enkran danso man first stop any omamu ba bia ye tonton books bia for 0243 299938 and 0540 755 465 perfect series. Your world's future is secured. Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture. Pavi Plus Smoks Hepa Plus mixture etutu malaria na se kura. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini menti ase me do. Tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye woni padua no mu no. Afie kura na ebeye onwanwa mo. Eduro ye ma general well being. Abusua pomudin ho hia me yie. Esne bibia. Enti me ma no mpa fie ha. She wo ye Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband and you also we Hepa Plus wife na abua no. Hepa Plus mixer magie Dredi Pa Pavi Plus Smoks and Hepa Plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada woni mfiedu mienu nka ho our pharmacies na herba shop etufo mfre 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDG edwede nkrato ya. Nansei mi amedi ho adanse pa se made hu na kofam. Ade ban mio ewa achiro mi hu ni ye papa. Asa de ebo asi mani so. Mani ne so ye wisi. Eso ye mikusu. Mani pronsio efemfeme ewowo me. Ensem sei na wo kadia. Ehia pa se Dr. Reni be show. Bra by Grace Eye Clinic. Mayemfe fidie nhwe wani no so. Enkosi wani na chi. Nyehwe se de nyoma sitie. By Grace Hospital esanso obia yehwe asomu ehwinimu ene eminimu metre ENT clinic etimu amota kwan mu minimu ana wasum tai kekau ne sentu de nyoma hodo awura wasum setakra yi wasum penti hairpins matches ene nyoma hodo awura wasum no Mr. Jai ne bra my ENT for ehwe wasum ne famawo da ben na hunu dentist emo hwe wanum ma wo uka so bi ho no kokọ na chi bra mienye scaling and polishing wanum nye hwam kama wo se na so abua bra miehwe ye de bi besi so ma ye fe anampo etu a ye besi foforo de amawo kaka bi jejo e wo se ye tu a ye betu enwema amaka nyina opesi ye befie be hwewo a ye be ba by Grace Hospital so okumase breman eben DVL office no bibia ni amenkasa 0244 97 6805. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Krobea.
Krobea nana Yaw Asante Asem Beba Dabi Akakune bete Onua Ori Abe Akusie Oti Quantum Pon Mo Sir Orni Marika Na O Okokodoro Asem Beba Dabi Yesu Woha Yanbisa Peter Otec 1029Fm Woha Wuko Tie Hefa Piao Adon mu buhura aye ne na se nkam ise nyuma obia ni nyuma no doso nanso de odi amanipa no eno na oyeden ohweso edidigi Otec nyame ma won nyuma no enkoso opani a wo pie adwuma no enkoso nyinkyire enkoso abawo enkoso enkankan kwa mantie no omo ye adwuma wo mu nyina da papa ma won ahoɔden ni omo dia eni se ame no kasa no bai enkwa na odi ama me odi asem ye wo so wo dia sene ya metumi ate atɔ obrane ho hwibio pata ya sɛdeɛ na ade akyɛ na ade asɔ bi bebi nso wo mo so na ni asem o edini wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma asekan enwo no tuturo nso omo mpaaba omo da so busua eye waduma na papa wo ye ne kyense we kan sɛ ayi ni na ase nkam bo wo mu nyina ho ban ebidia ye tia ehumɔ brofo enyanka papa wa yi bi Otec ma wo nyinkyire ne duma ne ntumpɔn na mo so fa botre odo ensema ya na mo tika eye futu sema yo ne ya na ya ne kire se wo mu gu anim ase nya saa na mo tie o mo ka se adwuma na mo ye no emra wo mu hu obi anim ase ne mo ye yo kata ye na ya na mo papa nka wo mo hu fi saa bre do hwiri kopum bra odo obi a bekɔ na odi ne baba betena se a se de be ya on be sisi na bibia to ye no Asem Beba Dabi wo tumi no ense wo ma nya emfanya kopum bra Otec 1029 FM. Amen. Krobea mpacho. Good afternoon. Krobea na mishraw na mintu wonkwam ene dwumadi a wudi sede wosi ya ma Asante mali Ghana man. Krobea na mishraw na memma wo nyini nche. Nyankopon mo nyini nche. Na memma wasefo nyina nyini nche. Krobea mira ho. Na nyame yiwu ma ye se, nyame yiwu ma ye se pepoye. Hwe program ya mo ye na wie efa abrante die hwe papa no namba bia watima yi sa 30 million dia ma bi bi se hwan na betima yesa hwan na betima yi bibia tise ni nyina e Krobea wai wo o papa wo ye ahomobro ni niema wo ye no eno na ato obi akoma so ama wo yi betise kande hwan mi amenu kase mi nibio mi raho masu awie matini so awie na me no kase nti de me ka chen so nyame hirawo nyame hirawo nyame ntu wonkwam enja yeda papa ya de wo ye na da obekasa wabre no wa hwe asada no na wawie baba nse faso bi ama nti me sirawo enkase ma breda koso ye nyame be hirawo mitie obi biara wo studium ho nyame hirawo wate assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Mene sala papa me kasa fira nya Asem Beba Dabi Otec 1029 FM. Me da board yase on a boy asida tosumi no enkoma mu mpanyimfo ne wabegyafo de tosumi ansa enkoma tiefo no se me da tiefo no nso ase okay me fa akonya yesu aka kira me nua no mu ba ne se ukọ awale abisa kwa misa na se ukomu a Asem Beba Dabi ukọ awale bisa na ye nyinkyerɛ sɛ wa misa nyame a na nyame anyi ankyerɛ sɛ ɔbawe na ye wodia na sɛ wohwɛ ne tu ne ne nofo na nanim han na sɛ wodi akyire a Asem Beba Dabi enti wo mo hwɛ yie sɛ obi kɔ awale a ɔmmisa Nyankopɔn sɛ woni Nyankopɔn na sɛ busum na wosum a sɛ wokɔ awale a bisa obusum a wosum no na onyi nkyerɛ sɛ ɔba na awokɔ kɔwale no sɛ ni sɛ ɛyɛ fa anyama wa na wajai Abraham ka kira na kwa ne se onko hwehwe awere bla no ma ni ba Isaac no obompai na otumfo Nyankopon e kire no obapa o se ware ma Isaac na Isaac anya ayire pa one ne tina good timi da rade ase yenso da ase me twantro antu mere so me kutuo me ba oba nanim ya misa ne se man kutuo nanim a ore ni sa bo me sa yem se ore madwuma ma me so ante free honum no me ba oda de na me iri ye no aye papa me kan hada o mere ay oh great
mere kasa daem udani apanya me dani wo watch you udani apanya me dani wo watch you ahomachi 5 na miri akochi apanya of na dem abetere me o inside ya mi sa no ahomachi u apanya me se machi no ani nti nyama bia miri ye wo fie ho no anu odin me de ne maka se oye na se mebu anjo wo na wo ye ni falifo na me de asem na betu wonim se Fred na tunufu na de oye no onya ya osimi ye konkonsani Ernestina papa do you respect your husband mi bunu na fe de na aba adekura ma ebu embamu ne se wa wale me woni me abresi fie wodi dina haya ama bla ne so yedi ama wodi dina ama bla no ama mbisa wo se ha me ne yesa ama wodi dina rent na wo ka kire me se wo so ontenam na tam so na wa yede na wakọ 3 rooms mi hu na 1 room na osi ye wudia 1 room na osi wa hu na asam waka me bro bi na esi 3 rooms no Ernestina enteno o ka kire ukunu so o mekoto anim na wo mfa na adwuma ma no papa adekura me ka asa no o bla no me buano pa cha me buano pa enti obekoto anim okoto ye o ma ne tene nsa e na aka asa wo de na adwuma ma no die enti na wo ka asa me buano pa na adwuma no honom no yakogidi yedi yakọ honom no na adwuma no honom no onya adwuma bia bema no okofa na mane beduru ye no mekunu dwuma sai ye mia na mekoso me eba ma yedidi ama me kire no asore na okoye no awo apaaso ama omudi ne yampa ebo kakra ama sisi onye adwuma kakra ente se me da na bibi eba me ma adwuma mitime kire no mekunu fa nche na aboba na fa kopetegu ayi no me kire na mekunu onye adwuma me se free yam nyina tia paasofo nyina omu tia me bua mekunu obua no kwan ben so na adwuma se ya na wa ye dai se me hu bebi a mitime kire ne se da ya de we me da bibi ba se menya aduwa mitimi ye koye wo ho ade o ma me bodua wa bra o mpene so o mpena ware ne so pacha ile
ɛna wia yi ɔdoma nkoma nyame ayeyie enka wodin ɛna wia yi ɔdoma nkoma nyame ɛnaase enkamfo ne ntontom ɛne yɛde ma odin kronkron no arafo ne adehye awia yɛma yɛn ho aha yɛma yɛn ho akwaba na yɛma yɛn ho yɛ ahyiahyia aha yɛ Otec 1029 FM sunie ɛnɛ yɛ dwoada ɛnɛ yɛ da foforo atwedi ampototrobo nso kwa me basa yi adom wasan ayɛ ɛnɛ awia yi wahyehyɛ ɛsɛ fata sɛ meni wohyia ɛnunti ɛnɛ na awia yi yasan hyia wɔ afidikase yi so yi ɔde yɛ kɔe nkakra wakora yɛn wasoso yɛ mu abia ɔsam yɛ de ahyia biewu a ne yɛ de aseda ma ne din kronkron no ɛnɛ yɛ dwoada bosome dwui ne da ɛtɔso aduonu nkono emfimpinu aduonu nsia mu ɛne ɛwei ɛnɛ awia yi asan hyia bi odi Asem Beba Dabi dwumadie no na ɛbɛsom na dwumadie yi da biara da wɔ afidie so ɔno sie hyia asɛm kropɛ ne ɛka yɛse yɛ de sua deɛ yɛse yɛ de kyerɛ yɛn ho nso adeɛ ɛno nti na awia yi a yɛhyia nokre adɔfo ne ade hyia moma yɛn ɛnhyɛ ne nso sɛ yɛ ba besua deɛ na yɛsan akyerɛ yɛn ho nso adeɛ ɛwɔ afidikase yi so na dwumadie yi hyɛ ne nso sɛ yɛ live ɛwɔ yɛn social media handles ne so ɛna wie sɛ wo join ne yɛ ne a wada meburu ɛyɛ reposti wada meburu ɛyɛ ahyɛ wada meburu copy link no fama unia na unia nso nya kokoduro unia ne nso nya kwanya na on join ne yɛn nyinaa yɛn kan bom nsua deɛ na yɛn kyerɛ yɛn ho nso adeɛ ɛwɔ afidikase yi so na wie adwumadie yi yɛn nuanom be love fo wɔ Spain ɔnom fa show no live ene be love for a mo monitor show ni nyina no yankopon hyira mo nyam kese afei wuko United Kingdom mine mu a ye wo GN radio wo ho ye wo Patmak radio wo ho ye wo Abawa radio ye wo Amansan FM ye wo Breni radio ene ye wo Sahara radio ena wie wonum nyina nso abo ade mu abiebiem ye adwumadie no etwagu ewo wo mfidie de so ene ye wo Kings radio ene ni TV eno de wo Paris France abuchman ni mu ye wo Dache Hima radio eno nso ewo Denmark ene ye wo Rakus FM ewo Belgium ene Sky FM wo Columbus Ohio United States of America abuchman ni mu onum nso abo ade mu abiebiem ye adwumadie no etwagu mosomfo Krobea nana Yaw Asante nie na wiei oje aman magimedwa ewa afidikase yi so wiei apese makanana meni wahia ewa afidikase yi so na wiei Krobea jata no ankasa nie na yabɔ mpuni mpui ye de Asem Beba Dabi dwumadie no ene ebesom enti wiei mama o ye ahyiahia oba de achi am ye wiei ahyiahia ye ja akra good I want to say nyankopon adom ho ye pa na nso so adom menso me ho ye de nyankopon ene ye dwoada ode nenso adom ye bia ene nso ya se hia biewu a ye ba besom se be dwumadie ye hia se ya ye se ye de sua de ya san de akyere ye ho nso ade very good enti ene wiei a ye hia yi ye ba be sua de na ya kyerɛ ye ho nso ade weekends ko boko de oh na ye womu the worst ever weekends a minya ye sa bosumi we weekends we ya ye call ye say ye bre ana ye worst weekends me pese me bompa ye say ma me encounter sa weekend bio sa any o de ba bi e fire ne edin starting me fiada efiada entontom nti me pai me fun wani na memene da aduru memene da duru ye me de fun ya koma crash na mana fix ye ni no o fix ye ni wie ye matutom every baby a o fix ye fun yo aba be duru as koma mpon oba de na magina se me pe baby aye me huye kakra na makogina ka bi kia ye loadu de omei wa pake e was cromampon wo say ye twa triangle kasie bi as a runabout triangle e wo main station hodo ma pake ho obo me koba ya
me driver side passenger side hono obi de kaya ba be hwim nipa ni wie ya watuko woni hone de heba shop nie mabusa ma hu obi a kidi shop nie driver me parking na chi emranti agina ho omso ma hu obi a na nse wiase hwe wasei obi ade ho enka de nya abotre gina ho ka bibi manipa ne meto wo dwato abi chaw pa bi a fa manipa no ba wa anya ne saa enti wagya hokoi enya adwomone na adi che nipa di very good e de se kronfo West weekend server e de se kronfo West weekend server kafra oba ne da ni nyina so na nkwan wo ho no nkwan de enye hu ya sure me wo kan tontom ne yam hye me entontom ma me pai mi screen na me ka say ya de nkwan ne ya na misuro nipa ti ase ne de e ka mko boy nya ka ketwa o nkwan no de nkwan no e wo ne yago ne eboafo yago ne eboafo eja kwa bi wo ho na me ho awie fa ye dan nya me ka na ye dan nya miara agosi agosi mante akwaba bahu akwaba ebru very good onwa na ebedano koni esanyina mu okasi ya na ese dano wa nanu ahwan na wakodano sure yakoya ba empo dia okika nyina mpo no obi su nyane sabia nka opewu sabia ya kesa nka obi su na hwewie mu ko fano tiu obi mpo ahoma mpo na de ade afam na de amana na obi akoni yemu ye nyina so ya dan nyame obi de wa numa do kwa wantimi ni di sure na so ye timi ko na e ba dia mfama fa ehu nko ade ye na afiasi ye nya ba ma ni yi boni bia nto yi mo je di afisa na we mu die twede ampon ono na e be dan no very good ena wie adofo mabedwafo ena wate wonka no ena nanaboadu mehu say all the way from United States of America. A very good afternoon to you nanaboadu say won so wa join ye show yi na sabe sesei mesre woni a etie me ena awie yi sese wa wugitum sese wafum obi a wada meburu eya akodipa danim kopani pa ne chaw ate na nioma ewo newiase mu no edoso moma me mamu instances mienu bi awade a chia me akra na yente ha ena owura bi eba yanim na ode police ni bia no ye dispatch rider eba ye se krache no enam ne so se oye protocol e de ama ni nipa bi ema wajiska no enti yamwa de manensa nka ni sika ampani ampa ye free posi dispatch rider ema ni ba afia ha ma ye se ne se krache dispatch rider posi fu adwuma ne nsantwefu adwuma eye adwuma kro hwe yie na wo ho ama asem owura ni sika ne kwa be no obefa so adensa beka krache na ye nhyehyeye sika be ye 150 something million otua no nkakra ema ne ka 30 million na ka ye no owura ne bai na muntie ansa na krache no beba ama ya frɛ owura no police dispatch rider no oka kyerɛ ye se ono de enkwaye na dwene se okwa akoye de okwa akoye nanso wiase bibia mu adanse ene otie yen onfa asem no bi ma hada enti oni posi ni ntem asem no yenka bi ma no ene ye frɛ krach no obeye nhyehyeye tua ya ma ne ka 30 million aka 30 bra krach hyeye owura no de na asem ba ya ba mebeba fau wa ma wasan hyebre foforo wo hyemre no to aso be mprenan afedi mprenan ne edi ho no obaaye na jataba frɛ dispatch rider ya asɛm a dispatch rider edi tu jataba anim ne sɛ onka nkyerɛ krache ne seska no watuam na ka 30 million wontua bio woniska bia wodi tua enti owura no mfa na asɛm nkɔ ɛna wo se oh de na mehwehwɛ ɛna krache na ka de akyerɛ mo no watua 150 something no ama na ka 30 million enti krache ni ne di nkra ka kyerɛ yɛn sɛ ɔkɔ na ɔhyɛyɛn na watwemienu enu bosome yɛhwɛ die besi adɔfo ne adehye posi ni dispatch rider yanka yɛbɛka sɛ obewu kura ebi asɛdeɛ wɔn nwiw ne teɛ no wɔn dɔgye cars ehu nke bia moto ɛna ɔde bɛkɔ akɔhwe hɔ no unim yɛsɛ ɔyare
ye roshi ni koduru hospital wakwa kuwu dispatch rider we wu am ya ye na yie saada no memma abusuafo no signal ka kire wo no mo se sa dispatch rider wo wu na anu ya mo ye na yie no wo central me ka kire mo se ansa na mo besie no senka mo betumi a momra na ya Krobea ha na memfra krache no krache ne efre na muzu yamfra krache na busua no muni ni hia muntua krache ni sika mfama no ansa na mo be ya amaye yetena ha obia ama me matoma dwunim memfa ho de besi akire eye wone asem show eye krache no na no asem eni kuku no. Number 2 Astel heya ena akwa bi ono nso no ye travel agency no owura no agigi amanfo sika na wei enkani nua ena de sa papa yi tu kwan ena ni nua no sika wo matwa de ama connection mai travel agent odo travel agent ndi free Ghana ha de akotena amanone ena onu ni nua no odi ni tu kwan no ni nua na ba bewu now the odi ni tu kwan no sebe the enkono na etu kwan na ankasa no onim what is going on between ni nua no and the agent no oba say ni nua na frim akwantuo na ni nua no nkodi ni tu ne kra na akoye ne ekina na ada enti travel agent emfa ni sikama no etiefo ye free travel agent a na semo oka ye de kire ye ne say oh me ye hyehyeye nyankopon ya adomu a metua na bibia ye kama okay ebreson ye free krache na akwade kra no say ni nua na namne ne wo deal enti se ni nua na wudi a ene eminisika bia de ma no odim akwade hwe ye nim din no sempanyimfo medamase na me de mosi heya na me nso me kɔ bosumi achi de ebesi bia mo beteme nka adafo ni ade hye unim sa travel agent no wawu ono nso wawu show ehe na meka akwa akosie dia me pese me kire wo ne ene se asemu aba woni obi ntem se wo gye wo hutum se wudi fonko ade a hwe hunu se ekwai bia wo befa so a wo be make peace no wo be make enemre nipa mfa bone nche that easily nipa emfa bone nche that easily enti se wan hweye na wo fum nipa na wo wadwimu no wo hunu se ade emidifo na emo me de patapa bi beye me de kitikata bi befam se be ya be de de betwia fa nipa ne so twidi obetwie o ba kan hunu se wo twie no eye wadamna e na wo ben de empesem ka kire wo ne enti a masete sa example yi e de amawo no eno anie oba de chiame akra e de Krobea masemu anie monikasa ye na nyame ase na ye nchia wona wo hwe yen ene wona wotie yen enyina na menchia makonta da amoa kwada so tano so Pentecost Central honum na o mazi de boga ne fro oniminu aba dina me mamomonitie akra wasemu a wakan me yemu ahyeme fi say sa case we ya o de be kan ho no na eye crofrom na akosi agema side ho ho na mine na tie ya eyi ne ba obedwa na nim ono kra eyi ne frɛ na ona mani sika e de ende agent ne say we ne free mu je say onye ni kra say afedi o pa kire say enya ne bra bi na nanka na ade na agent na wu o ye e say obi a wawuo na ye kana sem na wo ye yi de hweyi o ye kan bi eja oso wonfa ono oni sika ndi wono so to eda ase ye yenso ha wo de asemba na wo de wasemba no so waje mu a ye ni ho ayibia ba wonye mu di a yenso ye nyem ba wono ma ne sa so se medamu ase de waka no a mepe no a menni ho mamo ha mo ho bi na wo se yenso minim de abejaye na se onim ni a okọ na wakọ akoye ndi ewiase de won se efobuo no ankasa ne se wudifo a wasotwe wo hɔ a ɛwɔ sɛ honhom ahodo na akra no mienu no baako edema baako endi sɛ wantumi ampa kyɛw ama ɔkra baako na anye antomu a ɛmfa ho sɛ ɔde akɔkɔ to akodi bem ɛmfa ho sɛ ɔde akɔwɔ hene bi wakɔ mani sika ama na buafo ana sɛ baabia me abuafo agye empata no afa na mmom sɛ ɔkra ne ho antɔno a sani etie bia na sa akatua ne de enya bosumo enya hwan yo e wo ho twɛw enti eye se ubehu se
ma fom nipa so masi ane ma fom no enti me pa ne che akra na no metia obi na azo okro medi na chi pa ne che wa se obeka se yo medi a chew edi endra enipa doso na metia no enti ka me ni fo ba enipa na metia no me nim nipa ko a me nim nia oya enti metia no sure na nkade na obeye ye doso nipa bebrebe metia wa na nka ye dai medi na chi so obra adai bibi adai me say kafra wan shed da nipa ne doso o say gina so say bra yi pa na adai nipa dom say watia me wasan etwa wo ho a san ba be sia na be pa me che o say we are sorry say utia me na am say ai if you say metia wo me na metia wo nyo na etia me so na etia me na otwa mu ko ya ka me fiu na mo mi metia wo ne de me pra wo ma fun enti wo say me pa o che enti ene wasam a wo kan ehie enti ene a ye ni obi nya asam ne ene a gidi say ye difo ya ye ho say ya no de pocket lawyer ye betime defend ye ho akonwa bi a ye te so sika bi ekuta ye adwuma bi ye gina bia ye gina enti ye betime de agina abubu aguso wo betime abubu aguso de na akra ne mienu mpata ne de enyo na betua won so de bribe nim ho mfa ho ni adwuma wo ye emfa ho ni akonwa wo emfa ho ni udibra ekuta wo enti gyitom se wo fom wo bi a to bo ase panichel mana koma entoni yem enye da ase hiko ni bia na panichel oh muslim panichel muslim panichel dia ma panichel se kenya wa mo asre ma kenya wa mo kran ka mi den ka mi panichel we topa eni zo mo se mani mfiri wo wakoma mu se manu me ho na nipa no nzo mfiri na akoma mu se manu so wanu no ho enti me di ache no na akra ne mienu nti wo mo wase enye sa wo ye sa na wo kwa wo de ko akra ne mienu no no bribe no protocol bia kon na dem me da say enwa no good da say akra papa yi o yo hene na sankomo ya ye di a enipa mienu koyi adru so nana adru so why your ho nana agent connection mine oya nana ohini bi ayataba wono oya de gato ahene ana se nkoso hene ewa hafo enkuro ne kroso se wo firi sa kuro mu ho eba nkoso hene wo firi ukuro ni mu ba abrepa janshi hotel bi wo ho ho na eya wo kokoda o sa hini wei o ho asem ma yanim kura ba mprensa de atoso third wine eno nso nipa no a wode waba no ofrewa wo waji nipa sika se wodi ni tu kwan akọ Canada 170 million ono na kwala sebe ya wo kire na dwuma o beda hotel ho woni akora na kasa wo kọwe akora no nana wo kọwe sa akora no ga ni say en kan kire o de dispatch rider ede ne koi de ede agent mine ede ne koi nana ngoso here eduru wunsusu o entu de atena ho na bolas lase na ga ne ka ni epaja yensa ni e mane kwa obete akrasa olma ya odidi jataba atem so afiri mu barekese na ntese olma bi no ya on sa say na 90,000 as yeah 90,000 ma boys bi omko twa blocks gusu a omko e no omko be farm omko e na blocks gusu a ho asem ba ya ye de call fie no hima ho no ai na no ma frame say papa no amu de sesi a wadi kan ko nti asem no so de ne ba ne wo ho de ne ba ne wo ho okay se panin ne didi atem okay ne ba no so wo ho okay Matthew bro ene waka ni say papa ba ku ya ono nso ne wo fa ase oba didi ni kuna atem ye ne basabasa case ne ba ya ni wo fa no nya okura na ye frɛ wo je ye number frɛ ye di jataba atem akire ya ka se wo de won tenase a wo bi ko boni tue wo nani no nani ba ko wono nso awu wono nso ko Kevin ko fa nani ba ko na ndi wo sa wono nso ko shawanu asebio no nso na no ya o shawanu asebie shawanu asebie papa we ase o mai ta ku shawanu asebie yes e go siesie ase obo wi ase shawanu asebie se wan shawanu asebie a wano ebe mu anya o wano o de amom ye hwa asem bi ene wo yanim ha owura akọ aba bra wanim
Yeah, ja. Oh, to say. But you are don't know. Yamiadom, means some hoye. Your fro say ura. But you are from Kwaku Steven. Kwaku free hen a buy. But I'm free Sokobai. Sokobai. But you what is Sokobai pay? But you Sokoban Crumnam or honor. Menya the beggar cram easy by me and what was I say? But you okay. And now, where's you dying? But me see one side. Na ye juma no gu na me ye do bon press ba company na gu nti ama samudu akoye den okay wa na auto wasase mbachwan full plot and half plot quarter plot 4 bedrooms ana ho na jari kitchen room and a toilet and bath what to me ahye no quarter plot so nti ma hye 2 bedrooms no dambia toilet and bath dambia toilet and bath dambia no pen and pese me ye ba ma se du limti akase mbegu limti no na akamene obana ne kwala na kotinam na siga samniti ejuma samna ayedin me kaze because busumu zwana ya tuyameka 600 yeah le me just stand na me di 400 na ma obano na ka 200 na me di alalaka se adwuma a wo ye no fufure ni etua wo 600 mbachwan oh okay enti ama se wuntumi nkoda ne ho bio mbachwan wato obo ase kakra enti se wo han dan mbacho baby ayeti no yeti papa bi na yenkola no na ya man bi na omoko school wo hono de school ana school no guye nti na ya ha dan wo ye nua bi chen ana tam musu yan no ma ya pressure sana yadi ya kakra adi koma no nti duata na mato matua ya sasine ka ayi nesika samna ankoye bi nti me yese onde won twa na me wife ko oko ekru nti oba ye be nkwan ye ba fa so yadi balance ba ye e kan papa na nti ase ana odi tu ye ya ana ekohu papa no o school no o e fantini ana ekohu amaria bi ya frana maria no na ekohu ni se nde on di en ne enko papa no na obama ye be bi kakra na entane nhwe se ye betima ye so no na ama mu ba bi kakra mu TCC ya team sisia yankopon hira no papa no o film ya de na konu krum ya kwasia no film aka ne na mako na ho ne kra wo ababu sar hon okay obi ton o ye die ni bacho me ya grushini o ye grushini o free grushi Krobea so bacho me free paga na vrungo paga paga bacho hey paga na wo story book ni mo no dencham no bacho da so ho bacho da so tete de na da so ho ana wawu am yakofa fofra David senate na pepepe enti amanfo da so ba ho bepe nyo hey ebe tena ne so ni na obetima so ni dia no apaja actual pictures dia opepe obetima ye no opeso do 19 soon ma obetima tena no ye to akokọ no mana papa ne to akokọ mana obefre na ma na firi suo na ba oba obetena akokọ no otena akokọ no mana na odan no ho abatena opa obetena so odo obetwa suo no mu sa na osa de waba onya ohwe David onya ohwe hey onya ohwe ya kan ne ho asampa wo obetima ko unnan suo no kura utumi tie so kura unhu se o shafunzo o mushi shafunza nzo munya ohwe esa nya dancham ba ko pene wom David omudoso mudoso mu ye bibri omudoso enti di ope ya akokọ de pen no na ya wo bi a ono na tene ho mpacho no ono na ase osom nsuo no mpacho oh okay ti on na fre dancham no mpacho dancham ne tene kasa otipa otipa se okwa na opeso huna okwa no kojina isuo na no kota kokọ no paja ni si na ofreno bo so pia ba ni TC eche kokọ ade ai eche kokọ awu ni ti obaba no kadi awumni na tia no to akokọ no ma no oso no amini so obaka sa na opia ba o de ope bia o de ye onya ohwe okay enti eyesa kronimu paga
ɛna kwaku Steven free a say dia sokɔban Kumase ha ɛna ɔtoba Asante mu akyɛ bacho 91 na ba ha okay awie yi wafiri paga betena Asante mu ɛde asɛm ɛnɛnɛ ɛde wafiri sokɔban ye de waba yanim ha kyerɛkyerɛ wasem nim hyase na me ne mabedwafo ne matiefo ye nte wase kwaku bacho me yere ya try ya 96 and I was on a warrior first born 98 and it was our nkaya omugazo ya maye 4 okay obaya baako mbema miansa okay no menena bobrasa be so ya ya ti sokoban sisi afede me duru bia oba no papa bi bai oso yesofo oyesofo ana oba ana ono mo din komo so mumbo no yo mumbra na mum yempa ebo ladies sofo ne ba wu fi ena obeka kire wo yire so oye sofo eya o mumbra me mo mpaye to aso ndi amafo bebre edi akire de ekọ asaro ba me nkod bi okay me fa me nansi hoda me mani na ko hobi awuma na meeting ntakwa ketekete me no me yire ntam me jino amenti ase ana me friend ni sister panyin wa Accra aka kire se ni se na yire ekosonso menti ase ana o se o ti amena so o so kompa bon so on ka kire ni se me dia duro na wale no oba ne sister na etia wo na so etia me na so se wo yire no se okompa bodo sofo de se me dia duro na wale no ana se Asem be na wo okay mami teni david me anzo do free tama na usasi wo na me ya dwon mayanka me ya mayanka adwuma za na o ninu anzo no wo askwa o as girl onubro ni bi na ya adwuma na o mo ba no me madam ni sister no friend mami teni ara me no ya free sa me otodo na no friend no maba ma me na di anu so me to de na me de kona me na di no no kwalulo gate na no somewhere bi wo friend kofo somewhere gate na no ana wo ana me huni ni anse o de me pe no o me mienu ba ko yakokọ ba ko eduntum anu so me pe kokọ na mami teni si dabi ufatuntum no na kokọ de emboa me anu so no tuntum na yo no anania ana para ana me fa no na so no anania tuntum ne so ne o yiri sese mpa twan okay to aso nti e ti o ka ti am si o mati awuma na ntakwa getin aminti ase me junu ha me da adwa me nda anse sana che de mba nanti ana me frɛ ni bra aka samna yede a kire no anu so omu frɛ ni sɛ won bra fie no won ma ndi omu hu di amo yede omu nka ndi afɛde me hu di ame ya na me yimani ana so no ani kwanse me yimani sa I say me to us because we know about it. We know nkasa my friend phone so on fa. Ana me say in the sanity dia and the mafro ba na gasa na me ko kaza me no need komokra asamaba. Na danin tokwa. Ana no ani sisters. Ena omudi me ko bukanchi. That na me numesa. Do mo ko blast me wo hopa anya easy se wo no monsa se me no za eye basa basanti o mo blast me kama ana msiu ana msima paacho bukoto jani na o manu paacho ni oni bra ba ko ho dimaten de beye ni na hyamensa amankasa ana e paacho ana esore ba ye ba ye no ana o mo de nkra ma assemblyman sokoba assemblyman any brana meneno coin ana brana say de o ma ba say o musun yamba siesi asam no ofie o na o yira asam no se be ya mo be kasa isa pepe anti aba o mo ba no mo frɛ ne ko tena varanda no ana yam nipa fope ana o mo kai ya ana bibia so ede etwa na ja bibia maneka okay dia wo ha
sila na de etie na etie ensisa bi ere enim minyeska medemano mitumi ko village akoso aja say ani tu ade ababa to aja na me so ade baba gu won oba soja nsa 1 week na nsan wa na ko village ko soja baba abubuja ade aba no ode yedey ode nu a wache ton oyire ton a wache mbacho ai enti wa na ko wood village e ko soja ade aba bu se kurum ho a obia ni madam fo ni na estremi almost no say almost estremi say na ko soja bra oyire oba na yo to lege sa pepepe sa no omoka me ko suo ni nyina ma no se me ko ko adwun bi ko adwun ba bi na me nyaja na me dia bubu pakaja na gum na me bubu ya lodi ade aba ana se kia na ma lodi ade gu won fa ni sika ntoja o dia o boa no me boa no okay yen se me boa no okay timi so amachi anu aduane se mo mo ne a timi so amachi anu aduane no amana bin ono bada so na aduane na bin na ma titi agu pan wo ba jola wie na ma ti awie na okukura soa mi am de akosi table so wa na o soa wo yire wa chi na o ton e de kokrum ade ko akosi ni table no so ai man wow minya busun so aso a me bo akoma adu abi a onu aduane a wo mami onu aduane anu se ana bisa nkwara no se na ade na wo ma me onu aduane ibiu ansida ayo ma miskan so me man iskese adwuma na me ya no fa so be na me nya firi me di yede me so ma break me no sabiu me bra police ni no ya me kwa yie ni bae ana me break me so me num sabiu ma twum ho afiri sa me num sabiu nti me diskanu me ba 400 me ma 600 me ma 400 ka 200 eno ni bi na be ya ma ka chire nu na de aka na me so me de todo na me de ya lord fe me wo awonju praise bi ho na me wo am ya script wo ana me ka to anfa e bai adwundwenti me sa ma shi atwa me sa wa adwuma oh ma friend me baga na ka chen say ma pra mo de me ko ji o si yo o baka che o ma mi ya friji ya bibia wi atwa me sa na free ma address ni na ma me ba fie so o ba bia na no e bi sa me say me sa na akoye den so akoye din o wan fi mi omo no adu na he men kasa woni ni na ma miska na me di to duani kakra na me didi mitade afi me de me saba ku se na wura dwan na me di si me saba ku na me di wura dwan na me di si mitade ono dan chen sa wo ba bi se mi so se me pensuo se me ntimi nkoda bia nkodress insano sika ni ho ana me di kwa so foje omo do sin 2 days prepare na so no mi amba to aduro ofie na ma yana me no asu eche so o soja na me no me ko yi jana adi anu asu eche adi mi insana na dani takwa so wo ko yi jana wo wa ko so ai ba o pentem me mani wi onu no ide o ba ya ni wi ansana me ma ide me ide me pen so ani to esa onu janta aduane no onu na me ko ti bidi a ayemanso na ni bofu akra sa na bi ana me jan life man ono ya fede o kache mi se o sisia o kache ankwala ni se sisia o ba nu aduane no bebi o woton aduane na o ba nu aduane no ho ana o mo ko ya no sa ona me se na unu aduane no fie me so ade koma de bia awio nso to awiabo me nu ade me so aduane na yede akwaja di problem bio ana mayi mani o ko start se onu aduane no pack na no bebi o ton aduane no afedi aba se atoda o mba fie o mba da uru ma bisa se o dan madam fo bi nchen awo ho dan ana afedi ajigon oda ono na dan fo bi nchen
enti okoton aduane no wo hefa awo pack na school sokoban ho a okoton aduane no a omafie bio ade ono amfiri fie na eko o breaki so ono no fie bio ono no bebi oton na enti ono awo ho a no aton owia o mafie no akoda na damfo nchen ena ye dey ana me friend mo dibusuafo abo mama ne sise ni se na oba ne ye ono rusisi won da me nchen bio me ni bebi o yere oda nsusu mambo mama ne a na BBC a da chimba bisama samintimi yere enyi manu ana me ka ti o manam friend ni sister so akra abona mane ma bo omuso me friend omu friends omu ka sa samna no o ka to omu fo on ka so omu bio o friend no nya ni bio buja fo so sire mo omuso fra on so the same thing o fi omu ana omuso mtijai abida yo hana ya se ye ni tamna so ntie be ye mpapa ne mebra ye ni menu aketua no headmaster no so ne irawu anti ya baye ana makobo amane mbo amane o so ntimi nko obo oba na mane o so ntimi nko si e be ye ono ana si yi o so ntimi nko because mebra wu ye no me ko baye no esie ni ko baye no me mana 1000 say ji na foko ure koko chia ye ni keke na sabra mbacho ticket in and out na wakoko chia mo kekaba o si 1000 ntimi fa nko o si 1000 ntimi fa nko mankasa ana mijaye yen town sisa so a ma baba bo amani a o so ntimi nko ana misiu me bo amunu mi ko yen mi ko se nde mi ko o si yo ana fa cap ana ko ye ni na bai mu ye wa ye na se no meti se waba sani bra wu awan san aye bi so aye miansa ba ko patasi won kan kire mi mintina bontin musumuni ni na tida mu wana busiani ayi onwana busiani ni sister ba ko wi mitina obi anu ana mbabisawo ana ka kire ana meko muyade mankasa na meko minkwana mko bonsa ana bae ba ko so bantuma school mu hono on so mitiobi anu wan kan kire mi na ko boni pana mane ana ne pana ka kire na nipa na woni niti adintina bibi ba wutimi kan kire mi na nipa bontifo na wo bo mama ne man bisa no we ana me bisa ya na mkumpon aso na bisa ya na mkoi ana mso mkobo ansa e bai ne bra pa insan the same thing me tia so say na dia kura na ekoso nti nipa na kobo mama ni omo ya obusuani ana omo ya mbusuani adi nta wo yede wo yesa no kobo mama ni yesa omo mo wa mane ana David omuti ano say yesa o yiranya yiu so amra mentefi yo aso ayo mukaje ansa na me baba no hokoko bisanse na yie na yie be na ba ya won kan kire me gise meti na sana ma ona kai see you ana frame madam Richard ana me say won ko jam na me ko chi ayie na kwan san ko chi ayie na ba ana bisa da on ba yie no nti ayie ni ba no omuso on ba yie January bibia na ochi dania ya koi ana January midui ana mama mkata na mudema so on fambra me no obatugu mu bag so nti meme pon adwuma me ko fie no ko so bag kata bi da bag so mitamhwe ya na aye brano ne brano ana mbisa nkwara say abayam o ma me na de bae so na o di bibi ma o se fabramia na obatu agu saman ko hwe a na tam no so ana date no so an bae de ba abontifo yede enyim nipa nso so ta abona obona mane no me pesen babo ni din minimum pa no so ya me madamfo okay me pesen babo ni din ana me dwunu ha me ntiase because anytime be ono na yo okoka kire no onu na yo no okoka kire no aka mama swati
ba me dwuna asam na mente ase no no so afa machi akokọ bonsa amna ko anka sa abasa na kai se wo ka se oh minia o ya yi a nti dani dua ma me no wo ye de embom ko mbakọ no no akọ ati ho mbakọ no no ni ho na ma bọ me je afim no no ase machi ekobo nti sam kitinkiti ana ekoso okay ko wanim ana me yedin menkasa mami panyin bi de odi me call SBA praise bi am o fam o store wa nchen ho a ana me chire so me chanu so me kama nutu na me hwe de anya me baye ayedi a abepie abontin apura ye betini kankan okay asama o ga chanu si o me so me jitu nti be last week ya na sambi course awo sokoban me chuma na ma fo hwe me so na ma fo hwe me menti ase me dwunu ha menti ase me da me bia ma bia na ma confused nim de ekoso nti we na one day me so ase me call adwuma na me madam Richard no frame me se me mbra na nkomo wo pa oti asambi ahadwen pa ohona me yim bram bia na makọ kasati obi ana sama ye obi boni an sunu adwonu menko an tu baskel an ko no ho awu ne fie ana menene ba kwan ana odi amane ere obo mu se yesi oire kwame losfana onu mira kodama ni ire hu atija wo yire me yire ena kwame Kwame long spanner ni din ya de friend sokoban no Kwame long spanner o carpenter ni ono ne wo yere akoda ama ono Kwame long spanner ne yere akoche achi mo nti omo okoja no kwan no oni wi afin phone awodem Richard na ka we chire wo yo yeah madam papa no nti okoye no okoja no kwan no ana ojan kwan wi a odan ho so oba no ayese me ye no frɛ no ka san biere chensa o frɛ no phone da demo ayere beli ana ni ye Kwame lonso ana ye no ko fa phone o share number no onu yi number no anu ja phone ere sa to no bo number no gu no phone so anu de come wa fa ase ho agoga se ni no hu se ni kunu di bem o ba biere aba da okoja no kwan na phone ni bell okofia na number first number ay number we ono mo afa se G number no o di free ama ono oba no e kasai ana oba no kire o baby o free baby o free onidin adi se ni se o ton odo no awati wo sokoban paka no so hona oba no mo afa se ni se mo fire tubu Kwame long spanner yire no pike number no onu de onim se ye wo yire na onu onim oba no kro onim no eno onu so lucky ode koma wo faase eno okokire asem ni mu kire no ena wo faase ne se ne ma menye na memfre oba akro no interview na enti wo interview oba no no hu se eye ne wo fa yire yes ena ye dai ana o se ana o kacha Sakina no girl ya friend Sakina Kwame long spanner ire ndi Sakina ana o kacha no o kacha no so onim no ana so oni o ton wa chi o paka no so sai no sa ndo o ba share akọ ampara okoi long spanner ire no Sakina no ampara okoi ma kasa akopie ho one wo yire ne ntem wo park ne so ba bi oton ne duan no park ne so sa bebe ndikala kasa ne banu ngane me yiri de omosi akwantu omosi won bia na no because on na on pesa asam be pia banto person no sili na asam be pia banto ba dia ya pia ayaji gonga wi ana oban so gina ho dina tema na manfo pata obana na oban ko fi Sakina ni ko di wo yire na temo ne duan no ai so obaji ni kunu ana nti losba na ni so tie ono so frɛ of telephone frɛ Kwame no
e ka kire se o ma hwe na ne yire na gina ha o yere oye odi na tam no ana kwa me no pese opie enko yede okobo oba no ekobo ne yire no wo yire ne frɛ family long span na say ka ji se seli na yakoso nti o pese oba aba bo na man for pese o mama na mba ansa ko ba ya ko babu oba no awo pakan so ana o mo pattern na girl ko fie nti girl ko fie no afede na omo achuchuro omo muze omo hu kwan omo bafa so omo babo amani nti omo de bo Richard amani Richard no e ka kire me no nti ma ti asam ni nyina awo ho de akoso ni na Kwame long span and oya ode oyam madam me ne free pa Kwame long span and so ya wadamfo pa me ne free pa enti wa wadamfo na kazakasa ba no yire ntemo no afa ho akɔwe no sa pepepe sa pepepe nipa ni bi ye kobra nti Kwame long span ay wadamfo me na me ka kire nti me frɛ me ko adwuma mu ana asam na me dwunu wa me tiasia me se me tiasam no me yale by force me yale I am ya fucking ebe ya because me ana me yade ana me friend phone so me friend was Kwame o frɛ Kwame long span Kwame ade odiyem wampa ade odiyem ya ye me daspa ade woni mi twɛn ana me kati me phone ana sa frɛ me o ka je o bisa se die no die ye me aso an ya me hwe aye ana me kati me phone one frame bio edi 5 minutes na me yira frɛ me aga ji me se an ana ntina me frɛ obi amafo eti o mo woni man ka je se me no wajai aso me no wajai ayin fa na me no wajai ayin fa na me no wajai di an che se me no wajai ana me kati no my friend bio onu asa frɛ my kati no o fa onu akasa line frɛ me o di different lines na o di frɛ me so ni so di onu line frɛ me fa ba me opoa me ba peki na me tie dia o pesa woka nti ma fa bio nti o frɛ me two times ma fa bio ana so no asan we die me menti ase cause kasa ba wono yiri to ma ye gusu siesia to enye siesia wie before na bai nti siesia wie na wo de sese adino as happy eche badama for person mo baka adino akoso sokoba krum ho pa akoso pa awo sokoba krum sa adino anko fo yiri nti mementi na si sa ai se me di ko pe baby memen famira nhye mensa anko because mo komanye anko ya de bia di so ka pi ebe brami nti ada me se me de badamo mun ka bimbo me yende me njano me ni njai so pese me ni jaya o me yembom ko bebi a ye ja wale no wo mu ji a wale no o mu owu ba bi mu wo ho yanko na yanko gu a wale no ho ba ko oba won ko no be nsum ko no ba me njano me da so pen nti me se me mboa me ana me bai kwakwe enti wa wonyonko Kwame long spanner wakwa akɔfa o yiri ni nyina chi no oda so pɛ wa de me da so pɛ ma de cause of quality me na wo fo me na o bobra eje adwuma samti na ma me sika sam wo fo nso so bi ka ketua bi asemi pia bonte kura na me nya ade a o hia a o de ba ton no duane na me to ade kɔ ma oba no enti wo bosom ya katua wo gi 6 million no 600 se wo gi 6 million na we 4 million de amo oba no na wo aka wo 200 ono abi na kwala no ba metumi yibi ka kire metumi yibi ma no ono na me di yam lord fair ono me di todo ani ba wo nso make sure se wo de wa hoden be boa no na duane ne yem sa pepepe se be ye be koso wo nso enye bia support fi mpacho sa pepepe enti wo ko bubuja ba mi ko nsuo ni nyina wo ko nsuo onu aduane no o tete mitimi ko gira okro na meton mitimi mitimi ko gira na meton ana ka jense adentina da bi minja na me gira wa because aduane a me meti mo no omo amu bi sa ko fa afaji ko ka che oban se meti duane no
ye ana oba ne tim won se me de ko siwa ma men tombio men jai no no aba na obaton na de ana ma wo jai ana ma me jai aduane no ton to me de ko siwo pe na me ko se si a edi be se nie no oba no oni ni mienu mo na de mo ma de enchen da edi be se o free de mo last November num abepem Enti sesi a wakọ han dan fofora na. Sa na meti ne say yes ro ko han dan. E wo sokoban. A wo sokoban ho. Na oni na busuafo akasa busa. Die penti na ma akofa akwa ame long span na. Oka omu frɛ na because omu ni ha omu wo ana ni sister ba ko so wo akra no. Mo ne number ha. O friend no kasa. Na no bofu. No ba ne bofu. Na no bofu. Na chese ope kwa me long span na. Sa na pepepe. Dia na wo wate dia. Sa na me tin say o ka che ni sister na wo akra no. Ama ni sister no etie me na so. O se me o so o ka che me no o ka che me maso no o ka che ma no. Se o ba ne se won jana ne won jana tina ana o ka che se won hwe ye na won hwe ya Asem Beba Dabi o. O so onim de obeye. Onim de asema mba he ankwa bebia o yire ne kansa o ka chani sister ama ne sister ne bo mama ne exesi a ne sister ne ya we say ne mpena ne kwa me long span. Yes ne sister number wa hasisia na busuafo ne wo sire mu no omo so wa bo mama ne ma bo mama ne omo so maka because oba ya oba to pa o say omo hwehwe ono a omo bi hwehwe enfiri mi ho no so no mi ni ho no ono obi antenase ono omukun e wo sirem ho enti wako sirem akoka kire siremfo ne se omo hwehwe ono wo yire na mo omo hwehwe ni mfiri wo ai no oni mi nchan bio oba na ode say a friend mata nabu mata ai sa na e friend wo sokoba ho mata ne papa di nabu abalu enti mata abalu ya ono na won Ghana card so mata abalu one na wo memu nan eno aye o se yo banana kura o mienu ho banana mienu first one mama hwa de bi Steven e pa na wo de ye mata ntia e ma ne bu food to that extent say ye ka asem ne kura ejeyi o ye ne dai me kura me yeko me adukura me asem si ya me tie ne kura no me friend me ko ne ncha ko ka che se me pese me ne di nkomo me ne mienu me pese obi ba ye e ba ka ho o ka je so wonya ho anu so me pa cho aye me no mienu nko asam nti ma me no nhia na me no di nkomo anu si you o ye fria o baba ma twa na wa ma anu sa ko 3 days anu anu sa ko no anu ka ja asema me ka no oni mi ni asambiaka menko oni mi ni asambiaka no sisa oni mi ni asamka okay ana madam ho nam koi enti wa ye ne den me nim adekura me ye o pe me nim kura nhwe first no so wo no monsa ana majai ana me ye ne ho ade ana makoye wakoye ne ho ade nso ni nya makoye ne o so me no nsa ana majansa ana o se free ho se me ye ho ade ko aso ntimi ji community ma sa koye ho ade awie dia problem bana aba obetime yes ano Kwame long span ade on the onom nsa na onu za onu great onu omu normal bi yes onum bi nine na so oba ne so ompe obi onom nsa ama wo wagyae wo de na eden no akofo obi obo fake enom nsa san nom ne omakra ka ana den anim tubo enti Kwame long span na eye edan ye ono ne yire no atimu no sa dan nim no okofa wo yire na aye fie na omusiye efie ana omusiye na didopre ni bi ena one ne yire age didopre ni bi ana o team na one ne yire te ho ana okofa no dan foforom eyi obi fie eye didopra na Kwame span na ne yire na koje enti one ne yire ne da ba akum eye se fie ho ana ode won so yire koda dan ba akum sa pepepe enti ne yire dafa no owe won so yire wo fa na ne ho no omo ye de nya ba bi da ewe wo mo so omo da fom omo ode oba no besita
the self or the cocoa self more. Or fan a year bed sheet. I don't self for no. And on a year quadas. A free Sakwame long spanner. Echo far you know. Only the near she one or one say that. But what I be then on Friday one day Friday no I am off day. Until Mimi got to the enemy chum obi kura na ma me pie I say can so to na me pie abontin. Until me chum me tini ni kasa. Awo baby ayo moti a me so aduani chum o mo sere no. Me tini kasa wo ana me chum man ba man bia ma no kasa man ka bu bia na me chum koi. Akofie. Oyere mata abaloi ono oye dieni. Oye grishini. Tese wa usi oduna vrongo na omo ta chana ono wo chana chana o tumi fa okopie tumu na wo paga wo paga sa de we ya o te ye se kwa me long span na de aye we sa o te wo ne be si wadwene mu a ya na etel say aduanu kura mentimi ndi unza me swati obi ahumi a anya wo phone ni obi ahumi a no akwaku ada wo yale ana akwaku ada no wo yale ana me ko me dwunu wa menti ase me dwunu wa sam na me mitimi dana jo awi mitimi ndo aduanu ko me nuti ana pa jisa ana mire 7 o'clock ana 8 ansana mbati sa kom ne aduanu susu mbedi so a miti ko me ye bo pa yakabo me ye bo pa me nkan dada nanso sei die kwa gdia na amu anu mato wala sama metie no ayem nwanwa ayem surprise so obi ati asem we kura o se di antina ba ma wo mat pa betima yes wo job oyukunu kama we ko force aboawi awurade Kwame long span and ono nso ye die ni la ilaha illallah sallallahu kusa ono nso ye die ni o ya kroboni Kwame long span aye kroboni ena na yiri sakina nso ye die ni o ya fafani okay ebra wo te say yes sofo no say sintidua no de nam ne so beba no onue wo te say yes sofo na ka kire wo yire mata say wo kwaku wo de aduro ana wale ene ware no no wo ni sofo na chia abusa sofo no yes sofo no ba fie o ba fie na mfiri abonte bai mba no wote vale ne ho ana me chia no wie no ana me so mama unsu ono sai ana me ma o mokoto mot o ma me na o wan chen o de bre no ebre sofo no anso je wanji mot ana je ana mu redem sa pie bai ana me yesu su redem enti be ga krabi na am bi mi ka che sofo mba cho eti asambi ayem ya asamu so amtia no nam sa asamu so ama me ne me yire de ekun takwa kitin onu mani hia kura bio menti ase nti misrawo kwa obafa so a obama esinjwe saba menini temna esinjwe bana ntina de se na yete first no na why de why nti asama me ka kire so fon otodin na odin tira shefom si ya o man so a won bia na no ano pua okoi nti me yirba ya no ba bisa so for say me ba bisa na asambina o so for bufu so koi na ono me yin takwa give and take so we bisa so for this hard ninti give and take ana mo pata ya me dama ni a me ko redem na bo pa o tetam tutu bo me anya easy owie ya mo pata de kwa wie ya no tu mirika se di sofo na chi koi minim tama o saba bi o anshampa bo so di na chi di sofo ni chi sofo no o we hefa o sokoban ho bi yes o ampa mi o na so no ampa mi sokoban ampa mi e ho na sofo ne wo ho no yo mo ko empaibo e ho na mo ko empaibo sofo ne e friend say me ni din unim sofo ne din enti sofo no ne bo wo yira mane say wo de aduro e na ye ne ware no ada o yire what to say me pese me hu se woni ni mienu se bi ebi wo ha na bi hu office ni bi
So to say me anga muni ye pepepe ye onwa wa ho fem se e ka se obi de aduro ye obi a e ye obi o anya se onu afes hard because ni won anya se ni won afa na so oh dear yeah na say ya samne ba ye no use o use ye kokko o use ye kokko di chengo no kuma oni na ma o jos na ni is o ye na yi ni bi Bemani ahoto. But adie we one secret. Emementie no one shaden so. Se woni oba te the moment oba benya replacement no. Enkomo a enye ntokwa kra ede ntokwa ba. Sa adie we shaden so nya oba nko enipa se yenya replacement asemu a wunim se wo busa medi asumdue kura ba no edane ntokwa intime the moment me hunu saade no me twe me ho asumdue mu se be ya enkofa asem emfama ebinie krachi oba ni nya ni replacement no okọ ni ho ka kire ne se me pese me ne wo nko atena sidi nkomo etrigai ekwaye ntokwasem ebiye nie kwaku oso da so pewade mbachwan oda so pewade mbachwan o ma no empanyimfo na ewom no o matumi aka bibi di akere o mo maame o koka no di o matum nti oba ne kwase oba na second one first one o baby ono ne nana kura wa chances ya ne ba wa chances ya o ka odinatum ebisesi a wo yire ne nti ofie ho mpacho dabi otene baby mpacho dabi ba nu no magudem ni nuoma gudem wo ana wo baba yi ba na de o se waja wa ware akobɔ siremfu amane ene nuoma gu o ye dai to anna ya asam ba o da so pe wa de mpacho pepepe atiefo ene asɛm a wo yanim hadie anyasa me da so pena anka me mfa ba ha kamin dia meye na o mu mienu dia besi bia nsi ba me mpene sa o da so pe wa de nti cause ya sa se bobre na nyene ya bobre na nyene ya bre ya ho o bre me so ma bre o bre me ho me so ma bre no ho nti ama ti se ti o ti se obi ni nua asamno no me sa ba so but if I'm concerned, I will not do that mistake again to accept a cheating partner because of your ma. Or say media na Krobea, the Krachi ke sam from so no me de minye bio. Se oba pa be fa machi no be san ba na me ka se meje no. Eno ye wa ento wa da. Sento wa da. Wate? Ento wa da. Why? And somehow nanso Awurade Nyankopɔn ene ye boafo tili babe ono oka sa asebe ene o se ya asem o ya asem odomu asem ye kan di onim onim aro ho se mo amenkira wade bi se obi twika no odura menam na hu se wabɔ menam pra no atwamu a se nipa na nyane ka na nyane dia enti odura menamu a onfa ho eyo na akoto petro kakra bi no de agum me de kodi fufuo me de kwa me ge ho na aba eyo bi ka saa na enye wo yire na yo bi yire no akote no a okowe no se ye wa wo yire a oto bo ase odonkomo ye dia ye make sure se park ne so be ko smooth but eyo bi dia obebo pra odura menamu anka wo beto bo ase no obo pra eno so na ma ne pe de wono ba mnemu pepra wo sa ne link ne hwan wo ka na se no eno no pe o wo ta mnemu boko ma no be ka se mikru nya de ya ko ya mikonya ani wo hu se de te ya na mbusa me ho se ma mo pedie Dr. Manko Akwaba ya ja akra me pa cha na mpom te sei otwiri ampo Nyankopon na dom me ho ye pa ya de Awurade Nyankopon na se
ɛnɛ nso yɛ dwoada bia awurade ayɛ de kɛse bi yeah ɛnɛ nso yɛ sɛ hyia bio eduru dwoada ne hyia sɛ yi a o kyerɛkyerɛ yɛn in fact ensam nso deɛ yɛ ka no deɛ onim ayɛ sɛ ahahan yi a mutie yɛte ne deɛ onim enti ɛna awie wo firi awurade fie Herbal Center na dog wabɛyi deɛ ɛnɛ nso kasa kyerɛ me ne matiefoɔ wo deɛ akora wo deɛ mɛde wase no made watiefoɔ no ahwɛfoɔ nyinaa mekyerɛkyerɛ obi a awurade din mu duru dwara sɛ ana sɛ otwedi ampo Nyankopɔn ade kɛse ama wa wote ase bia na sɛ awurade ayɛ kɛse ama na wo nso ahododo wa bia do wodo afide ato Otec 1029 na sɛ ne na ade ato nso nso ayɛ nhyira because da bia me ka sɛ lumba sɛ adi da bia duro so be du da bia na open nso na okɔ uhu no ba wo te doctor mankwanka ne wo de bia wo bia no apo twiro dua bi twro kokora afa bi di afa twro uwi abo po bi phone na bogu so wo hawa amane chimato bi wo mu anase koda na bi da so osunu adwetwa bi wo so ade efre doctor entwetwe nkomo tumi ye adwuma wa awurade fie ba and spiritual center da bia me ka se de tetifo aduru ne ye te aduru ano an etu ne fie aduru ben modu papa ma ho so ato enyo aduru akọ no masa kofa oha bia sai de ato so te atrasi ye na adware de na me chia me a me na ba akopɛ oti Otec de wose se bo wiase na so amfa ntoa ne ho nto no ntimi ana me chia otumfo nkonso ne bonkum hina nkasa na me chia ne na pia da bia oti nti akora atrasi ya na ye kyerɛ akwan eni baabia okrono bosi red park aho ne butu a edi edwuma senke se ofoka no okrono ofunu okromo aso besi krono atwoma kwa anwa wura bank nanim u10 so wa prajiafo bi gina ho de oduru ho abusa so bosi taxi fo no okọ ho ado kan so okọ awurade fie mo ka se ho na ayresai dai ewo omdu baba asundue kwa so ya trasi medim number na etudwa me sori ade frem wo ha na mane afrem number na 0241 09 39 15 0241 09 39 15 and 0549 20 66 33 unye baabia benya awurade fie Herbal and Spiritual Center onum ye ni baabia ye duro bia nso ni abontre na bia metu amanfofo kwadwofo ma ho obi onyi ya no nso ma ho because ye de ye bibiduro kroje na aduro ya ma bi no na ye sa akire obi because mpanimfo se nkote aduro na no ane haban na haban so wonwuram enti sabi wo mo nkurase do mba me ho de ano mato odipa no ba so hashtams mo de mba se di ana aseme ne mo ne mfa na me wo mo mfikyire na abode na twa mu ahia na ene de sie na atum so mu se mu to mu ntam bo Nyankopɔn na ayɛ saa to da bia nso ase da ma awurade so o ma mitirimu nya de no obi ba adura ne esa yade ane bo den no yade amanfo ye o mu ntim nya no aduru mekire ne free ame because nuru na ho no dɔɔso ye dance amanfo ma ye bi otweri ampo ma ye bi ye mpanimfo so fredi bi ma ye akora di nyame ye nye de be ka sedan di ama awurade enti na wu tie me na da bia me trasem di ka kasa fati ade ho ena ti ade akora nkonso obi ama awurade fie Herbal and Spiritual nka ase ne ti ade no obagi aduru anko ene nkene ne wa ma awurade fie na bia ofa baabi ne so oba awurade fie ankasa because ese ho de tetefuo no ne ye ne ho ye de tumi na ye adwuma Nyankopɔn so na de tumi na kye ye ya emfiri baabi awurade nsem ne nsa kan ye wo ba ne ehu so obi di wachi obagi aduru na se na ebe mo aho akwankyere e mo obi tena ho na no pa me ye mo doctor aka nsa asa no kure eti na yakotu aduru ne aba ba hye ya be no ahye aye ne moto wanum bi wadi kosua so aka ho okɔ tumi bia on yam bia aduade bia ase betu nti ase de pe ade krankro no wu tiam ti ade bia beto so ache me se de ache onye se bia nro anko anda bi because oba ha aduro no se bio e wo bo kakra because of say aduro no ye effective e de ma wa obi ma bia da bia me ka so sa se na miro ho ka no oba iska kakra na kora no ho ato no ye adwuma giska de bi sevu sa na ye sere se otweri ampo Nyankopɔn nye ma ba ko nzu free kwapra ba oba du ayi ya ho ye ka ye modin de ansa ase ne ho a ni fie ho sa na o mato no sa de aka no bo oba awurade fie Herbal and Spiritual trans ye mfimu anu wie no ye titi na duro se doctor me kwada
be 4 days ye me hunam na afi na ye me yanam se ne ne ko ofra me se mo nko ba bia e di week o boss doctor me na ni mo adwume fom me ho sim ni nyina agyae ensa gum hu nyina se ni nyina hye am se tumi wo awurade fie to no kodi adanse obi wo ha na amane a on kan kire ma awurade fie ma wonye dai am wani mu nwase enti wo tie se ti ade na wo so waya ya na nkwari tumika fanipa kro no se ye wo ba se wo yire se ye wunua wo faase wo maame ana wa akra na ayade a wo de fa wa fa no mba no ka che se kwa awurade fie he ba spiritual obetutu ade na furu so akra me ka so obi wo se mitina se bibi ni namu obi se mitini fa yam edwa me gagaga obi se me hwefo ase ne mani tutu agu fom obi se me de ande ase ye de no ma asoa me mitiri mo hyehye me saa afo no obi wa miti ade mba wo se maso miti de pa wo maso ase nkrofo ka saa ase miti maso no mu dwa me pa so ho no maso no ifiti udi wuti a bra wadi fi ba spiritual try and transekese wo ba ye transe a one on one ye ni obi asika ho e bia koto de bia me ka ho Kristo transe hu se ensa otumi nsi nsuo ntu odane nsuo nsa because ade bia bedan ni bia na de odane akopɛ no wa ahoɔden nsi de na kuta no because ubekwa kurase no obetwa ba wi ansanfuo no enam sa petesi ni hu hia nto no odinsanfuo no sija so no watwemu a no aba benya petesi no ahwie nsanfuo no edai ato onya twemu wi anya adwuma biom ti Kristo so hwedi no hu se ensa wo soro sini nsuo nto asomom na mi nsuo mdi nsuo mbe no adane ne nsa edi so aba already fi he ba spiritual se bibi ko so bia koto kasapreko bla na akora me mfa nkanti nhwe ma wa no nya bosomsem da bi because kan ne adi hwie nsa kodem ene ho ya titibrem akwan ne ya wi so because ya se yenkogina tete atempon so ba bia no kore ne kwan ne dar ho ne yenkogina ne yenkofa so ne ho nya da entoye enti ya sa ya de ne ya sa na awurade nyankopon odi mu ne titifo tumi mu ene ya de ya duro wa awurade fi he ba spiritual ya duro da bia me trase kase ya duro no ba bia tokuro da bia duro bewura mo se tumi ni ahode ho enti o ya nhia abehye papunu abopunu se ya duro ma ye fi ewura ntu akramo betu obi akwashi bia ma fi ewura nso ontu mfiri ne fie because fi ewura ntu akramo betu unya kwashi na so ba ifu a ono atimi dwane oba bose watu kwan oba afia na ho hia nti beka oba kwan se medimi fie de me ntro ma metumi nya dai emfuru because obi wo ha wati fie bi na no makoso pa otukwa tena ba bi no ma nyina ya basa na wade kwanto kwase onya asumdwe ofie ho na so onya ba ne ya ma fie ru anto akramo betumi na ahye na nadwa ene etumi ba kire se nyankopon wo tumi a wode sel mo nsam nyuma odi mo se wo bibi ha obo wo se me de meda me so dae me so dae basa na me didi na me nam bola so na me nam toilet so anim guase bola ya anim guase ni nyina ya anim guase onya hu sa de na ode bra be nya so odina na wo hia we ka sa tantan de bia me mpe bia ro nyankopon nyim firi so ko bola tantan de private ya tantan de ye mpe no wo ba urade fi he ba spiritual obo wo cross me de me so dae bia no na ya aduan na me di oya adwuma usika ne de ba akwa mama di huhumo sika abenyanom de aba akwa mama na wadi de bia sika ntan wonsam wo de o sani pakron de bra e ba spiritual wadi fie wo ba be mu woduro etumi aduro ya nya nkofa abibia amre wo bo nyankopon sa no because obo ade de maye enti me fa bram de ye bibi kire wa bo se tumi wo hoi wo awurade fie e ba spiritual na de wunim na awurade akata so ene obi ba na ya de na me so kwa pemole pa confirm tikro ya de ne be ko because de say de o se more na me se ha ya de aduro ko de ya so de nso gum na mo na kwada ase ade achi ani nso no hwi ya mfa fra konfuntukro akramse adura sa ya de aduro we sa no se me kasa ya de kra che obe wonwa ba ba de wo hu sa mo de kram de kwa kosa ya de ade obi ba na na ahuru kakraka na so kwa kopem banche mo le yam na fasra so o de kira so ade achi na ahuru nyina atwetwe etumi nyame de amaye de ye di ne no na se ya de enti obu sa se ne ba ko to so nti we nyina na se ya aboso so na se adada mo na da because no broni won poye na duro de ba wodi bro nyina na o sa ma yade o ma duro betim de adada yade sa ba do beko ba na nanom de ho so betu yade ama ho ide ho ato enti se wutie mi se sia na so le stroke abo onipa bi ato a bra be yan hwehwemu se ho fa de ho fa beka no se hunam fam so be mu oduro mo se tumi wa already fie ba spiritual udu akoti aduro bi so o na hono kakraka obi ba se ne de se sie me kwa me kanche ma na esie ni yakese na na etwetwe yadi no ma bia de adwuma because CNS was obi hu kwan ofa so ye kese enti 34 pa ni din pa de nyankopon bosom wa ye ne side ye no ma bebre akwa bi oba bi twi ni di wa hwe na asia wie oba nso ne na jai esie na mkwa ya de ma na oba na asa abai
ya de no ma bebre na ni na kyerɛ sɛ Nyankopɔn no da ne trimpo di kyerɛ yɛ na yeso ɔno awurade no ɛna wɔ so ɔmo yɛ hu na pam enti tumi de wɔ awurade fi ɛba spiritual obi tiem sɛ si wase enti doctor bɛ transit sɛ ai me hɛ ni ana ɔmo so wodi hɛ ni ana sɛ de akɔ akɔduru bia no na bia me se ebere ni so a wodi atumi ka frɛ me wo frɛ me a wɔ kyerɛ yɛ transit kɛseɛ ɛwɔ Bose Red Park bɛ transit wodi ɔba ne ya de afidie hwɛ ni padua ma oni ha obi a wontua hwɛ doctor mpɛ sɛ ɔyɛ nhwɛ mu ma me fa we bra ne yɛmfa yɛ nhwɛ mu ma yɛ de yɛ nkasɛ wo yɛ ya mahunu me nya bi wɔ hɔ de tumi bɛka ne bɛka kyɛw yɛ de ɔha bɛbrɛ wɔn so ayɛ nka because dumba so nim yɛ ayɛ me hwɛ ne gya nsɛm keka yɛ bɛhwɛ ma so ho atɔ na de aseda ma otumfo Nyankopɔn ɛne ahomom mu yɛ adwuma boa ne sɛ awurade na ayɛ enti sɛ wo tie me sɛ sia na sɛ ɔsɛ me de ndeɛ wɔsɛ doctor me yam dwa me bra bɛgye condition wo ba dun kwa mɛsa akyerɛw because bia me ka sɛ ɔyare na wa nwu ankyerɛ sɛ ɔnyare biem because wo kɔ no moduru ahotɔ no bi aduane bi adi kura wo nyaye ntina kan ne ya aduro di si wo the number na itu dwa me sori afrɛ me number na 0241 09 39 15 15 0241 09 39 15 and 0549 20 66 33 obi ba mo na ni 4 days na oye na so won to koramla ade anya yi bi otame awuni kusu akeke ene man afrɛ mo adwene wo se no ma ono hu sɛ esi akran sɛ da manfo si frɛfrɛ no na ne phone kra da hɔ emere ba me kyerɛ na ade na wo ye wie na man de nso ye nso ano sɛ yes sɛ etumi wa awurade fie ba spiritual enye no ma bia ehu na me nka sɛ bia kɔya ade because wo ba ho na sɛ bia me se hia kokɔ a ye de akɔ prayer de afiri nipa so because na ye de bɛkɔ kon no nti wo so ye frɛ na kokɔ na wo se krama de emfa nkra wo ma ni nyina nsa na yakɔ nti yo yesi twa krama ye kraman ni din ya de kra wo ma no wo kra so nipa kra nti no ma bu wa mpanimfo to din ye nti no mtutu din no ebia so na se kyerɛ nti se wo tie na se oba awurade fie ba spiritual ye ho de Nyankopɔn din ne ye bɔ ye mo bibia din ho na emum no ma ye no saa kwa no ahwe ne abaka se bia bosomsom kwa da bi ɛna na nanom de sanyade akɛse nti obi tie me se sia na so oseme de doctor wa anka ho asme ma ya enko tumika bla me se na nanom aduru ye de twa yade etu ase ka ho ne bla obi se pressure me kwa kra bia no mabre me tena se wanu mani so kyiri me ase wana me humu free me mu wo ba me kyerɛ wade na pressure na wo so ma mo aye local medicine bi wana be na anu se nsuo wonu ma pressure wo so obekɔ diabetes wo so obekɔ me na mana me to ase tweme wa na mabre na me te so ni nyina me kyerɛ wa akofia kokɔye wade wo ye wi abo se tumi ni ahode wo tweri ampo Nyankopɔn nsɛm woni ba ma bi wo ma ya adwuma abre ba bi abagya wade bra ba de krama no wo kra bɛ hyehyɛ ya to mu ntam krama no wo kra nka wo de wo ba kyerɛ akwankyerɛ no akɔye won sa bɛ ka wade back na emom ba ma so wo wale bia ka na so so pune so dia no afa no nyina ma ye na wiase because ba ko fo nko akoma sa kra nto nko ala bebre ene dia ko bani ba ko ese oba de be ma ba ho dia am ye sense de me papa yi kan de wa be ma dia akoma te be ma because so oba nko ware miinu wanyima obetimi dia brew ba be ma de kwanyim kra o ma na yire kra de enti ya de etimi fa bo oba akofo otumi si akora nya wo ba enso na wo hwe no wo de abrawrade fie wato asase na obi gya tumni kan bra wunu abi wo abrocho se pipes aye den bi bo bi sa esa amrika na tie de yade emene ne nsa kan pipes wo de afa ni pakro no wo de afa me number fama no on frɛ me wo frɛ me a be ma na aduan ho ato no koko bi ha obi a koko nini anasa e free stola anasa bi a ya agba wo de se bibia besu na nso frimu ba frɛ doctor na mfama wo ya ba ma se wioma ya nyunu wo ntimi mpema gwagwa na akran koma ye di na bi nso na adwuma no se bi nso obi suansuo no osuansa no hu de mu oduru a yeso osuansuo suansa na be hu de mu oduru oba no nso be kɔ na akɔ no nsa be cap ma se be sia de deti de chu na mo se yes sensa de mu ade emu odu nso ya be ma na ntimi mpem obi wo cross me de me di be hyem na sa bi o mfa nkyeme na adwo kadwo no obi akɔgye obi abeto so ade bra oba ya di odi aba ye de taa ye wi ya de adua bi hini be ma wo na wakosa ni nyina be jai ama abetimi apem wompia so abepia ye ka se gonorrhea no ho den enamu ya de no amfo kranko no na bi hwem din so se na ode na ade ye waduru me kono waduru no ense gumu emi wan ma no waduru no na so so oba me ya bi ma se me enu ntira because ya aduade bɔ ne ma enu
wom da sɛ ebi kura kuta hon bɔne ɔno abetim de ade na yɛ wo ba trans na me hu a mesia no kwansa me de madura ma wo ɛna fi akɔwura me sɛ waduro bɛ sɛ me mfa ma wo nkɔ me sɛ trana me nya de ma na duro me nya yɛ ma wie dia efre ntumi wura fakɔ kɔkɔ yɛ duro na ahontɔ di adanse na fa ma awurade sɛ awurade fi ba and spiritual no efie ne pono boa mo bia kankan de wa ho kyerem me ba bɛ sɔre kyerɛ wa kyerɛ kwan no yie me ba be sori ntimi me gbo number no ma kire me kira kwan na de wa frɛ me number no 0241 09 39 15 15 0241 09 39 15 and 0549 20 66 33 33 Nisi so bi yana manfo se na me kana back 0549 20 66 33 si ani ba bia okronom bosie red park wɔkyena yɛ brada na kan kase ya nyɛ bia da bia me adwuma na me bɛ kora nipa wɔ na adwuma mu aba ntu de yɛ abra wo ba tam bia so de frɛ me yɛ bɛ frɛ me kɔdi dwuma bi man panimfo panyin bi wontimi ma hɔ e bia frɛ me a doctor na wɔ hɔ me se am hɔ wɔ ha bia ya moya de so ankase ni hu aduru tumi na yɛ adwuma na sanso abusu awurade fie me da ase yɛnso yɛ da ase adɔfo ami adɔfo Dr. Bankwa papa yi ono ne panyini pa oda awurade fie heba center no na oba kronom bosie red park a ho na titibre mu awurade akoa wo wa odi ne dwuma wate de ye wanamontuo ene fra wo be frɛ na eni enkyiremu a uhia eka de wakai ho no ode be ma na no hia frɛ no sese ya wo 0241 09 3915 and 0549 20 6633 unya fresa ahoma we ya awurade fie heba center Dr. Bankwa ankasa beje so one obekasa na de wonti ase bia na awi adofo obekirikyire mu e de amawo onua tweme na mentwa be homra apomode mapade eno ane hepa plus mixture Pavi plus mox hepa plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby hepa plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pinie menti ase me do tie hepa plus mixture enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma general well-being ebusua pomudin ho hia me yie esne bibia Entimi manom pefia ha. She, woye, Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye wonso woye Hepa Plus wife na abano. Hepa Plus mixer. Ma je drone di pa. Pavi Plus mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada woni mfie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG ejweden krato ya. Mira. Yes, my dear. Ene dear. Kadie wom bia kyerɛ me. Oh, na ɛdeɛ bɛ paa na mede sie wɔ. Wode biribi sie me daa. Oh, me. Ada minim. Deɛ mede sie wɔ ane sɛ, makɔtɔ Dawood 3 sister capsules. Ya ama nomo ama kane sisi a na mentimi nyina me naso no. Ɛsɛ metimi yateɛ nyinaa. Efiri na ekura yi. Me ma Dawood 3 sister capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma ɛna atumi sɛ sabro so ama me. Na akwaso ya wonim sɛ ɛma ɛne mɛma nyinaa timi no mpio. Na ɛnyɛ Dawood fo yi a na yɛ Dawood ointment yi. Wo mo na ye se nansan na wo complain waposo usisi ene ade yi ebi na me de twitwi ya wotisi ye yo sa wo de Dawood ointment etwitwi na wo memene 3 sister capsules ne ka ho dia oh na ye twi na memene we de twi na memene ai twi na memene what be bia so free say require mu enuom yenu enye na e wo pharmacies ene chemical shops do na mu hye no so say eduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu bebia ni afre 0244886437 and 02016871717 FDA aje adwadie nkratoyi atum obi benya
wa na free yade ena apomuden so yensire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdi agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas B se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyarwa be se wo hane akire esichire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nasi atata stroke ena de na pos waye mre future life smart food bebo afei de aye abusuan chemfa multabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya esichire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba wa kwa gym mumpe high protein nubinto oba bia opese ne yefunu ye flat no wunya smart fiber any zero smart food a future life smart food diabani ya Bolivia enterprise na kofa nuani ye ba omayimu encrine woni Ghana Telecom University no ye opposite Kumase wo ben sofoline alignment ena tema ubenya biato evergreen supermarket fre 0246 010150 0242 878090 future life smart food about that ho ban Ora bra Debia Sanopo, Erio, Enumero, Mehu wo mifia hebia, na ukura gallons gu kon hu bebunsuo. Efi kama wutimi, enti wo pesa o kire me se wontu nsuo wom. Yaw Asante, mama nie. Emprensa sunie na metu die ibi. Nenso ankwesiaga. Ba akokra die. Enkofo yi se akwesi buoso. Buoso. Na wonti Volta Drill Limited nkana. Volta Drill? Ane, medie yi, ono mu ane tu yo. Emfi duduo nie, minya wo haubia. Otubo ho no ankasa. Mechire bo ho drilling. Oye pump installation, blowing, pump servicing. No haubia beba obo ho hono. Obesiesie nso ama kama. Na se hoya abuom, anwem, afrom, obetu ne ntentem free se. Owo mfidi kama wode yadwuma. Wo kuma se ha, wo main office na wa ahojo da aban. Ukosunyane, tachiman, ne doma. Eho nyina ubehu won. Ahojo da aban heye. Mi koho sisie. Hey, we di oponko penentem die. Jiwanu number se ka ho 0244299520 and 0266432210. Sawa chire mi Volta Drill Limited yi. Mi problem na solve. Mfia duanan siani ena Sechedomasi Community Bank PLC eni atena bank ya besoma manfo papa sefa account ben na pese obie na besia de metumebo ase na mede wafam se wo mane sika na wo gisika fra manonia eye Sechedomasi Community Bank PLC na mekamfo de ama wo ye kuani opebusia aye okua ana se wo ya ba adwuma ni eye na bafia opebusia ana se mo ye bodwa monka mo hommom se ku na bosia bo ebeye mre se susu na wo tonko ade a oni hawkra afi smart loans wo mo adwo market free controller and accountant general department o ye shenkani na opese oto wankasa wo ka otwi obi pragya opese onya wo de eya bobo ya na wo pa obema obesia amwato bi banki head office e wo Sechedomasi sanso na wo branch wo ho na obey Sechedomasi dwano wadwa e wo GPRT abrosan nchen pe Kenya ase de MA school no nchen ho pe Kumase onsabekaomo okọ anwulaga e jena jusu ho obehu banki wo aboabo obey post office ho asonase kwan so pe otafo de club 600 Dr. Muzu Junction Bompata Oben Boss FM Adum Kumase Mosizongo nso behum awo second station ho a afi o mobilization centers ahodo okọ anyinesu a Oben anyinesu nursing training school chechewerefo emfa omo aninche police station ho pe sanso na edidwan obehum mo health center ho fre 0501682737 and 0501617924 Sechedomasi Community Bank PLC, a bank with a vision. Adepa ni krom hadie wonkwa na woni ma adepa no piao unimme entwam me di product fufuro bi aba se wonya bi a woni haw adepa hene no ani eyampa eye simple plus so wo phone accessories be it batteries original phone protectors headsets chargers hands free any phone accessory bia so wonya simple plus dia eno ne papa no afei simple plus air condition TV solar fan ana electric fan blenders CCTV cameras any electrical appliances bia choose simple plus Samikan se krom had die woni ade pa hene no se me
mete akwantam na me ho preme oh kumase hade adehyeman ye ne Dr. Caesar ene die animhwe afei kejetia ye ne G2 edi animhwe ye number nie 0244590374 and 0241709636 choose simple plus and on a papa. Osia dan na nakwabenapo contractor 1 sano bia frame me na mesim patam ha nyina dan estate houses ohunu eyemi o nanso mi problem ba ko pa ne se afi bia je se me plaza dan no masa penti eye car me body de bia me hu de menye kra oh osia dan pa na wonte avglo bricks tiles fo nka wo mo de wo mo tiles no eye bricks eye de London fo yusu na bia ya wo Ghana ha we no clean kwa na ye de aye wo hia plastering ya painting bia ye nyane se wodi ahyehyɛ dan no eni akrachifo ya rekoto ache afei ne bɛri nampa no se wo pɛ avglo nnwuma ne bia hwa kokonfa no teaching hospital omo wo ne ho enua bia ne de ye abrantia sport e wa agogo eno nso saa na osia dan hotel kɛseɛ ye wayi je ben CCC Royal Baron Hotel enua bia ne de ye yo eni afoforo bebre aka oh I see osia dan se de Ghana ha Avglo Brick Styles and one bebre na yusu aso eni fo mo number na mame na me fo say sie me je honkra eni free 0244992928 oh eni se de Avglo di me champions in de bia enwano Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Okay, adafo yada mwase yakoya. Yasa bebio ahaye 102.9. Ahaye Otec. Asem Beba Dabi dwumadie no ena masugusu enawia mutie enawia kroya nso mo heyen live. Na nedai onyame wo ho hebalfo moa enam wonsaso na basa enupa no aba edwaso no enawia me mamo hachiachi amobom abaso mode basa nupa ba ye amanfo odi ho adanse enti ene oye oba oye bema na wutie me a me kanfo basa nupa ede mawo ye wo basa herbal ointment na sa basa ointment se wo ye oba tan na wo mpese oba ebe hawo ewo wankasa wabra bumbra akwada yi so yi a fa basa heba ointment ne dane akwada ne nkunwate kire se wo de srasra akwada no a obi ntumi mfa ni bone hwa akwada no se bi a wo sra asram bi abaye no o de asabre bi ya akwada no ana wo maame wo bebo akwada ne pampers na rashes igu akwada ne to ho yasi ntosi asisi akwada no ahohye mpofiri mu bi atesi akwada ne so ni nyina se basa herbal ointment ewo mu a sa haw ni bintu mimma afe wu panyini kakaje se won nsa ne wonan bɔwere ana wu nipadua no ɔsɛya gia boso honam kankan wo ho mesrew wunya ointment bia fa bisrasra wa moto mu hem ebebo apa nantemu apropro nti unia hoto wode ososi gu ho ne nkrama adekɔ unipadua no da bia wadwumade a woyɛ nti ya na wo honam ya wo mmere ya na wa bre ya na wo hututu wunya basa herbal ointment na wo me de twetwe a ebeboa manipadua na hoɔden no agina brane ye wo basa herbal capsules nso ye no de wa wo yefunu yade ka ne ho a na fie gyadum obi ho a yefunu yade ka ne ho a wo hu de wonye obi nso ho a infections pay adokro no papa obi nsabuo munye obi aye mre wompem ode boso a na oda yaya obi cholesterol wosoro ana obi kokose ne yesi ne pai na ne ho kire no pe basa herbal capsules nibi na emwa ema sumdwe emre fie enra meka ho asemi oba KNG herbal oba misty herbal oba brezere kwa oba Colinac PFA have me Freddie Mens eho nyina ubenya bi your number e 0244 267725 0244 267725 unya fresh ahoma we ya Dr. Basano ankasa beje so no akasa de wonti ase no obechiri mu ama wo and Volta Drill Limited and the Volta enuanu wonu tunsuo yeah yaka enye nsuo ni nsuo ni nsupa yaka
wa man kwanchefo bia betu bia ma wo wa bre o ensuo utumi twi fi nko na eba wo to filters ye ne day still enkoyie mesreo ma volta drill for mrem na de nkwanchefo de ombetuma wa enye papa na ye fo no ono mmra mesiesie emane meye kama emfa bawo afa wutie me wa wontu nsuo ni bi na emom uhie nsuo ni bi wo fie ho uhie bi wo wadwuma mu ho uhie bi wo property land ne so ana nsuo adwuma ankasa na wo pesa wo yo ma volta drill for me to papa de ma wate ye ba yemfa ho se ho ya nwam atechem abuom de hia ne se ye fidie no ebetumi akwa koduru asase ne so wawie volta drill for be dwabuom atu tokure kofom na watwe nsu kroje edi abawo se wode wo ho bata volta drill limited a ubenya nsu papa na wonso wayusu kumase ha ahojo da aban ene main office no ewo ukosunyane tachiman ene doma ye wonkrabata ho oba asante mampo ha ukoma mpo kofiase eho nyina ye wonkrabata obejama ase ye wonkrabata ho ukosechidumase obadwira eho nyina ye wonkrabata ba bia wo pese yentu nsuo ma no de hia ne se obefre volta drill limited ye number eye 0244 299520 0244 299520 and 0266 43 2210 fresa huma we se ya na ni volta drill for nkasa na de wonti asie bia da wie wonu bekirikirim na wode amawo asasu herbal center nzunie ene sofo asamoa ne da asasu herbal center no na anuanom baby a wode wo yade anante wode achinchini ahoto ama no de adane kwankro ewo so no se wo ba beduru asasu herbal center sofo asamoa da no a nokre me se wo se obemma waduru amoanyu ahoto ye kan bema ya ka kire se prostate no ayekese ana bema waye mre pa wo mpam sebe enkoyie wode ne ye stroke nwodwe ana kokoram cancer ene hawo wode ne ye namu yade wakoa enko eye hernia asthma ana kidney ho hawo bi no anya asasu herbal center bratafo formance hwa station nachi ena asasu herbal center ubehue na se woba na woni sofo asamoa bebompu asa yade a wode anante anu yi amado ubenyu ahoto wa ha papa ya na de kubi herbal powder no aba sebe sese weda nemu ayenwunu be ma ye kan untumi nya hwe obey utumi bi hutwitwiwa enso ade ntumi mpagya ne mumpo hwene mobro mesreo pekubi herbal powder ibi se wo mensem kofom wada ni 2 minutes be ma wan hwe ya oba ni beja ho se wo de da bia oba da ha na omo ame nsem kakra ma me ma ne nsore oboa obeja ho ase kontomre de akaja nkoyie pekubi herbal powder ibi na yusu na uyusu a ebeboa wo de hia ye wunsuo de ana kubensuo sabigum kanum na twade se de wu twati no oba Otec femfia ha ubenya kubi herbal powder bi okomisti herbal ne breze require wumrum ebi ho Fredimens ene Colinac wo Ashtown ubenya bi ho ofata drugstore wabu akwakofodia station ho Fodwo herbal wasante bekwai oboase smadeba enso ton kubi herbal powder ne bi se wo Otec junction a atonsu for station hono krachi a woton phone accessories wo hono woto kubi no ibi ena wokọ abu akwa station ho a O6 Plaza no one ye to nuo ewo mu nyina no ubenya bi wo ho ba bi e ben wokọ okase bi ni ho a fresofo asamoa number no mfa bi mre ho eye 0244 166602 0244 166602 and 0243 505775 unya fresa homa we ya yabeje so ye no be kasa ye beboa na ya kire nsem nso ede amawo na wiye ise cheduma se community bank plc adofoni ade hye yenie wa afia pem ahankono aduo wotwe mu ena sa banki ye bebo aze ewo my Ghana yimu emfinhia aduane nsia
and still counting enuanom yente ye ho asemoni bia entu onua da sane awutie me na sebe o pesika korabia papa eni na didwuma de sese wode wo ho bata de sese wode wo ho bono eni Secheduma se Community Bank PLC ye kan ubetumi abebie corporate current account adwuma no bebie account wa ha fa wadwuma yefo nyina so akatua fa ha fa wonsu sika asem nso fa ha ebra wakwa ahokyere mu no yen ne ebeboa wo na yetwitwa age wo ubetumi abie savings account usika dem na nkakra eba so yentiti wo ebi mum na eba so umpewe na apede yi bebie susu account oni entu susu ye maba wa ne ye mrante ne beba wo nchen obeba beje na aboawo me bada achi account bi ma akwada no enhwe akwada no mu akwada no se be ye akina bi okọ ahokyere mu a obetumi agina na fixed deposit no ye interest rate ne ye kama mobile money ye bi Western Union mobile money transfers ahodo interbank transfers ye be connect to account na ma o chip no ba bia na bia betumi ayiska na betumi nso diska tum ye Ghana Pay any East Secheduma se Community Bank PLC umpewe na apede asem wodane se uni edidwa o account wa ha na wakwa ahokyerem ye bebo wo besia emfa ho se o ya ba yadwuma ye ni ankura adwuma na ayo ana wo ye wankasa wadwuma ye bema wo besia ma de atwitwaje wo ho adofo mo nka mu humom ena ne kuo ne yema mu group loan ye ma akuafo besia ye bema besia ma de ayo de hie bi ayie ana wo de awadempo Secheduma se Community Bank PLC ye headquarters e wo Secheduma se oba Secheduma se kuro na mu nso a ye wo branch ho e wo dwem ho adwira ye branch ne be GPRT for dano oba kwa abri Kenya ase a abrosan se hwa station hwa na abehuye angunaga ye wo jene dwom ho aboabo ye wo post office ye chiri ho tafo ye ben club 600 edum ye wo boss FM chiri ho ena moizongu ye wo second station ye wo mobilization center ebi wanyinasu in the address Secheduma municipal ebi wo chechire in the Afidja kwa abre north and ebi wo edidwan in the Mampo municipal opesa ofre ye ne aye number eye 050 168 2737 and 050 161 7924 first number we say ya woni Secheduma se Community Bank PLC ebe bonkobo na dia wonti ase ne ye hyewbo se ye bekire mu nso dia mawo ene grow fine yo den day grow fine eye emojadura digital herbal fo ena ede aba grow fine herbal tonic na duro we die nti adabia adofo me kamfo de mamo ene se eduro we ye natural cocoa ebi we duro yi mu ena se wota no num grow fine herbal tonic ya all the necessary vitamins are ehia mani padua na hoden no ebi wom enti yade ntumi mfiri wawra yade ntumi mo wonhwe ho wo yare da ho nso a no num grow fine ye ma hoto wontem mene wo kase wanum ato ya wontumi ne di onipadua wonsa ne ona atumi ye utitriti etode bia wa utumi wo se wo ho so wo sudura na dwa wontumi na wo sore ya no pa no aye mremremre no num grow fine ye duro bi me kanfo mamu a mo ye gya ho adwuma mo a mo ye awia so adwuma din bia wo ye bia no num grow fine na emo na se wo ye oba na sebe o won sebuo mu hawo a eduru a wo be no mo ebeboa o eye grow fine herbal tonic ebema how problem a wo won sebuo mu no afiri ho afi ama ho ato ye di grow fine ointment nso aba na no de mo a mo ye adwumaden ana yawo bi woni padua ni mu obi de ye ni sisi obi de ye na chiri bremo obi na pode na poso se memeto ase tweme mesrew pe grow fine ointment o de ma ye mfantwiu ye di betwiu na wo betwi otohwa obeda baby eto obi akwa ubeja grow fine no ebi your number ye 0244 59 6532 0244 59 6532 fresa homa we na woni grow fine for a more enkomo ewie dia wonti ase bia no ono mo bekirem na ode amount ewie mabedwafo ewa ha ene sisi tabuya ose nana ya Krobea Asante me monitor mo wo America Virginia
Herden ɛno nso wɔ hɔ matewai nana ya Krobea Asante nyankopɔn hyira mo Filippo kwa abreka sam ɔse akra Krobea master Dambroka Kente Tre Shop aha ne nso yɛwɔ na akra keep the fire burning me baba Frempɔn manso echa ne me maame ante Mary Jenisofo na Krobea ɔmo nso filu pa ɔmo hwew Enelin onso a join ne ewo YouTube ne so ɔse akra ya Krobea Asante greetings from Atlanta yesre osuru nhyira ene osoro ahobambo enso edemaw matie buru eda monso mase na ene obi di na woda udinde owura Kofi Frempɔn dodo na anim se efrew eshaha secretary wine Emma Friends of Friends Club ene eshaha wanya afeko ede aka onfie ho na krobofuo ni nyina se ne ye wawodai osre hyira yankopon sem de ahobambo ene nkwahusan ede mawo happy birthday to you yankopon to nkwanem mabedwafo ebebem with nsemisa akwama Kwaku Steven na yehunu de esese yehwo edeka ho Kwaku Steven enti enne wa hai die mwa pa na wuhia edi free en ho se yemfa mwa kana mintie mwa bia me hia se asam na asiye no me hu dia me nka no ana me hu dia me mfafa ana me dibatu manum se mun kire me kwan a mbafa na se dia adia me asese me yede me ye na asimbe embra okay ebra wote se Kwame Lonspanner afa wo yere no wa free slim abona busuafo amane my friend busuafo panyini abona my friend busuafo panyini abona amane o kan de my friend ka kire no o se ono asam na jinisam ajinisam o se ajinisam ontuma anka wi bio o se ajinisam ebra wubusa asofo no sa asem no a osoreye ekọ ya wanyi wa no oto a ne wampa me ho se wo kwa akubusa ni mu wankire omu die die o ka kire wo yire se wo de aduro na ye no so man to aso bio na ma mina o wo so wa enchen ho no so bo no ba ho so ba to de so de ana ma mina ka kire ni se won hwe na won ka be ma ni oba no mo sam won hwe ye won hwe no ide won ka asam no mani firi wo odi tunani asam no mai so ko asam mai enu so frɛ no e ka kire no odi tunani wontuma nka hwe ya besine enti wo de ugidigitum se problem aba wo ne wo yire ntem eye sofo no wampa me no was enem sa na because ye call sorry Romans ye call Roman nti awonjo eho na mokono awonjo eho na mokono ono so ko omukuru ma sorry ho ona ko is praise bibi oba ne ko omukuru ma sorry ono so ho na enti na sofo na ono wampa me no mo ye de na mu hu no me ko me oninam na ofrefre kofo se wate asore so wate asore yo mbra mo bompae ba me na me nsio ba me yere de nkwala ni koi na sorry we ampa me side bay so pa me school mu side hon ampa me school mu side hon omo ye bonsem bompae ni bia na me me ko hora no so me bisa ho asa ombisa ho asa ba chodabi okay eja kwa me nana mama on se bisa kwanya brame da ase mayanchi etifo mo maje bra mutie nyina Steven sesi ayo mano se o se bi mo nyina ware kra wo dia aka no mo wan omo me ho sisi omo me ho nti ye o mbisa se o maame wan me bisa o se o maame e wa ya o so o madam funchen anam se o madam funchen wa o si sokoban ususu se sofo na oba ho na baka asese asem no kire wo yere no onya wo yere na opa na
me majunu no was majunu mentia because mbet ma adwene saaba me share and jones is so because minim de anti oka de ba na adwena otimi kasa asem no akire me matna over 30 years ni ntokwana started da 2026 ntokwana started da ben started tama papa ne bakaza papa ne kasa asem ne kire no ama ono no so ka kire ni sister na wa kra no ni sister no ntakwana sa asiana me ka kire ni sister na ni sister tia me na so se ni se na ni nua ne ka kire me enti obaare de enkono ankasa kura ntumi anka nkyerɛ sɛ de sɔfo na ka kyerɛ no nie sapepepe sister na wa kan de opɛ wa sempa me madam for no opɛ wa sempa ebra o te sɛ kwaku spana Kwame long spanner ni din so de Kwame long spanner ebi obo long span tobo basa ono ana abebo di long spanner enti long spanner eni o man su do agramati wase sa sister no wa kra no po asempa asemi si yi wo bona mane mbajo ono na first one me bona mane na sembe na okafa ho mikaji no osi bibi e wodunu no obi a wo so onpe de onu mansa izia bibi e wo kodunu no onim Kwame long span na onunu enam no so na wo age no meboa ana ono so na menya on your friend atani no ke mami tani wanhwe so kra amfasa wo kokko na mawo so me ka asamne ba me ka chen si kokko no no musadu do bro still a wanjai ntina o ma me fa me ka chen no eni so wo kokko kra ma wa kwa wanjai sai aha town so no na we so no agravida sia ndi sa me ka asamne chen no si dabi dia me no kra wa wanti asese sa de no yede anu say me madam Richard no me di phone ba ma no no akire asam na wom no enkire no ampara me di phone ma no me dan ma Richard no ni din komo sa no chejo say ndi o yira na bra montam ti ye wunsu wunya foforo me mpem ma o afi say me ni tena me mfa na chi me mfa oba bi aka no so fa be man ka me ho ko si se kwa me ko si se asamwe esiye apise ye stati every day na wo broni no na nye se ni tina ma broni na mfa na nkwa abritire ka broni no ba alaje ni yire no ka odi no kwa uche ba wonyum ti broni anti ma fa na nkwa ndi efero no wanfa ma chi mi so me fa na chi ne bra ma metani eka so de saage ya waware ni mata ma o sa tam na wo pe kokko a odi wi tuntum ne ma wi okay mata hu se na nka kokko na wo pe na ma metani de onu tuntum ne ma wa na mbacho dabi ma metani pa che se kokko no anye omo fie ni ti odi omo fie ni nua ma na abeyisi obo akra ye woni ne tena yedi sen na uja insa no bajo edi be 20 Otec 20 years edi be 22 23 yes ensan de onnom che me no sa che bada nam sa no mana e koso no ana me break ana dia me ko me bra no wu ya me ko hu dia awo siem me timani susu a no me timani a me madam fo na me no mo ni nam no nsane di omoko me so me sane fa nsane di omoko me so benku a me so me chi a che ama ana so no san kwala so timi ka chim se da aya jansan na omu pia bonti aya no omu na omu feli na obupa omu feli aha yima no kwabe anya debia aha mpa kire se wo bun so a na ye tintan ni bia na me kofi
nti o muka na me da one day me free me bra ye no ba me da one day pe anu so me fa san kama no bio on fa so nka wa no bio anu abesi ni enti ye broken heart na ama so atese no ba cho wanya obo afei ebrebe so na akoye no ho ade no last year ye di kan ye ana mo se de aka no ana ya important no de important na omu koso omu ye ko omu kokko ye no mo ankyere yie omu ankyere yie ana omu ma ye ko ye no omu nyina wu nti we mu ba na omu ebikasi o mansa na no sisa na che de nde yan ye se ni na ye hwe de nti a opese o ye de oja awale ana para ana mfre me nua no sene no 1000 so wonji no mko ye side no enfiri won sene be ya mpese daji me ni ho a na me mbazo o musa abada o muka se BBC o ma me o papa di o ma me eche ne buzu afoka ana o mo ye nti wo koye ne ho ade etoso mienu na wo pene so wo gitu mu se koye ye wi zan intakwa nti o non kaza me friend phone so onfa me friend phone so onfa na je say ne fa na de toso mienu akoye de na wo mpene so se nka abwa akoye o na akoye ye o me koye no mo friend no busuafo friend say go wo ye ya fekora mai ba cho da wi wo ye no wa beda wo nchen da ba cho won da kura no wan ba da menchen o se na me o ni me ti o dada no o se na o ni me ti o dada na won twi ma me ben no mi so o jami na o jani pa na o da so ti ni cha won ni ti dan ba ko e de dan ba ko sata ma no ne o da dan ba ko kra no ma o men no o ma me ben no ti na o nko ne ho me nko no ho se bi apese o te kakra we kra me yi ma ni kra me ko ma juni ni so da itwato a wo hwe a wo ne da ye se wo ba ne be ma da ebe se ni ebe se ayako 1.5 year was ye free book and chin ba ye no mene eben ansa achiri ana sa asam no esase aya de kwadwomo se men kan kire o se wo no wontumi obo so unse ni otiamu no o se men kan kire o se no 3 days kura wontumi ani wa ya de afei I say mukurum amamre kwan so se oba ejai bema unsa de wadu wani afika kra kwan ben ene ya na omofa so a omu jai se na omo ye oba baja bema na bema baja oba de na me pesisi a oba baja bema se oba ya ye ne ho ade o se onware biu na opese ojai bema no a kwan ben ene obefa so na se na onim no o de asamo koto ne busuafo nim a oba ne busuafo ba frɛ bema ne busuafo no ama ma ba no mo ni na abu ma tenasi no ma ka asam no se pacho bi wuma no mo pacho na ebe yi a enye yi a no mo nyina gina so agu awale no ama busuafo wewum obia ni atua se ena ekɔ nti omugu were no wi a na we oba na kono baby be man so kono baby na obia woro ne sa afrim na we no maye ne saa mpacho dabi okoka kire na abusuafo no ma frɛw mpacho dabi o ma frɛw abusua so ne o mahia da mpacho dabi ojo oduo no mo ko se mo ye yonkofo oh ye brother sisters and brothers o muntimi ntonofo nti de ono kati omuna yeso muti oni be mani hobio mama nhwehwe ono mfiri be mani ho ano tam no bag ono mo twaso bisafo so mo mpene omo nti ase ono mo twaso no tam no bag pua ano dwane bai edima wade egu ana enwi mbajo me awale egu de me husagu enwu ye de si ya frɛ no aka sɛ wano obetena so obewa wa obe open sa me so ya nyame ya do ne aka na entiase bam dia mbafa ma dia sa o so funso wo bia so bo se chinchina dia gise mene no ko bebi a me koji wale me koji no gise me de no ko akwasha ne busu afo nsem na ma ko baby onu so ko ne baby no omba yini no ma ni na free
edanum okay meda say award ya chiame awiai Citrans Investment Real Estate Limited for a very good afternoon to you. Kumase ha ena Citrans for edi wonjuma. Na enawiai utie mi se ope ejapadea mansu ni ho enkekawe bia ni ho na watwa eya eni Citrans for ento kese wate. Uyo obi a ope efia yesiewie na wato ana wope asase ato Kumase ha baby a ope di bia so wa manone a fresh transfer so wo Ghana hanso a fresh transfer na wonom emma ubi ana wo pefia yesiewie yegusu si wa wo beto na watwetwam na waye ne plan a wonso pa eno nso fresh transfer onum be so mu agyew na wonom aboawo wabra ohaw bia ma ana wonso wa ajapade bi asem ni hu enokra no obeye hwehwemu ansa no agye atom na opese wonso woton a eno nso fresi transfer na wonom mram na wo megye na onton emfama wo se ye amene wo kasei onom wo afie ene nsase ahodo a onom ton ye wo 5 bedroom house ewo Kumase ha jinyase atonsu jinyase he ya yeton yewo ensase maako nsia 6 plots of land eno nso dakotei KUS ye chi he ya na yekotei eno nso ensase nsia da ho ya yeton yewo story building a adankura dumiensa ene wom eno nso Kumase ya Asante TUC ya eno nso yeton eno wo 4 bedroom story building ni esi no ye flofa ejafa eno nso wo kronum bosie ye no nso yeton entisa wo wani je samia ye ene nyapade amabobo so ehu ede a kire wi a fresh transfer sisi ya for further enquiries numbers are one mu usual 0548 18 1000 0548 18 1000 and a 0241 19 8922 0241 19 8922 se wunya fresh ahoma we ya si transfer beje oso onomo no bekasa de wonti ase bia no wono bekire mu nso ede amawo awie de fearsome 3 eye hepa plus pavi plasmos se nwo mi ensen eye ebenage heba afo nsa no ene wa wutie me na yade enyawo wona meka sa hoyi weda ikura ye nwuni ikura de ene ebobo enne kese mesrew pe edupa obenomo a ebebo ni pedua na hoden ho ban ne beko atia yade a opeso obefoforo wo se nuro no ene hepa plus pavi plasmos se nuro mi ensen uye obi a ye kan esroku yade bi abo atofom esichire yade bi tete omoja broso hawo waye kese abroso to de bia na oni pedua no ba bi wo so ta fodunie watenka ate kwa waye mrempem infections na hawi onue dwene unipadua na hoden ho kane just said way a naturally made to improve your general well-being enti buru baby eto onu bia ye wo bia nsuo e wo bia nso to paye onua to bibo na wo bobo a ebebua unipadua no ye number ni e wunti bibia se afreye 0542 77 8572 and 059 13 67898. And we are a simple platform accessories. Yeni Oniadofo awutie mie se wo perform accessories a eye papa the most trusted brand ya se yaji atum Ghana ha na wo yusu a utumi se ye papa eye simple plus de no wa awutie me na wo perform charger odie oya akasa me simple plus de bi okaso oni bi onua wa brakrom na beto papa de preko wate ana won so ton phone accessories aha ya tufuom bra na bra betu duduo bi a wo pe kotonya animonyam hye kire se nneoma no eye papa ye wo phone chargers Android phone de Samsung de iPhone de ye wo power banks
yɛwɔ phone batteries, yɛwɔ hands free earpiece, bluetooth earpiece, neck bluetooth, yɛwɔ headset, phone covers, iPad, any protectors. Simple Plus phone accessories are wakoye de aba o mayimu no eye brand papa. Enti wutie mi se wo de wo Ghana ha baabi a wo bia ukrom ka agina Kumase nko ade a wo de Simple Plus nkasa fa list mayen ye betu nioma no na ye de amane wa bra wo de usika aba wate ase wo wa akiri won so bra na befa ye nioma e biko wo Kumase ha befa biko na won so koton na nya dimpa ana wo pene nkronko ha ye tufuo buom kakra bi ekura wo bia no wo betumi de nya ade pa no akwa ye wo Kumase adehyeman wujina kejetia Dubai getua ehwe animu ana wo de wujina adehyeman abrosane a eni kejetia Dubai di ehwe animu opposite no fobra ne first floor Simple Plus waso ekese ba ko ho ana bra kejetia enka ne baabi a ne efre ho toilet dan ho no ho nso Simple Plus ewo aso ekese ba ko ewo ho ye number eye 0244 590374 ena 0241 709636 unya fresh ahoma we ya Simple Plus for ebeje so no bekasa ye wonti ase no ye bechirim arofo ne ade hye ye sisintidua no de ebeba na de nam ne so a ebeba no se nipa kro no onue ese ye ka sofo awo wampa me ona papa yi se okobo ne yira mane ye se ono de aduro ene de ware oba no enti oba ni di she ni trim me de akasakasa ba ya edidi mu oba no kra e me da fie bio na afedie kwa me spanner kwa me long spanner ono nso di akwa boso yi se wei kasa na wei kasa ebehunu asem no emu no kre me pa chaw da sebrefo da ba bedu asna ba kwa ba yebru me de na I want to say osuru ntie ya de hye na nso adwa da bio ya saba wan kan ba ko no enioma hawo wonte obi ntite aduane hye hwenim na no ho na de awura ne hwenim di o factors ni bia ojabi wo nam de kan wa man na wiai odie bewuram wo da Sebre Herbal and Research Center munupa mode abano that's all kwabna so bi mu ebru akura ma me no wase awiai ni wadwuma panso aguso awobo edu sabre yi ana hye sebre bia wiedu se wo se adasa nyina nya ne ntie se dupa badwa so wormo tutumrika enkopa bi da Sebre Herbal and Research Center ebusanfo nupa miensa na dokotafo miensa wo monya brada GS Ghana fo ho abahia wo yenye dupa infama Ghana fo da bia meka se dru nanka yeyo a ye de ko London abroach mamu enya nsantwerofo pade hunufo ye hwenwansem ese bongru kraman ye hwansem papa bohunu ogina kakra sa na nsantwerofo yi aye enya abo awura mu ne enya dokotafo ye hia ne ese madro yi yate wonka Samono ne kwanya mofa so a mumma Ghana fo manne abrofo ma wo mu wa abrochirei wo mu twadro num na boa wo mu wo mu ntia de boa bia ne atenkamponi bia enom se pia fo sa ne tiampa ye hwehwe mu no na dro no boa mo ne fo no pa ene ese Ghana fo nso mo amu ye ndro ya dokota fo mi nsam ye Ghana fo na die nti na mo kwati yen na mo da kwa mo no ne ene ye no mo kan se mo mfa bi mra Ghana hawate Kumase party tru na emra meboa Kumasefo wo moje piafo agi koli ampa adro no aba enti da Sebre no yaye ho adwuma mfikire o ansa na ebe fidua mu enti me pa chow se yarewa pa na edokro bodi a awie kwabena so no ba asema America kire wo ne se da Sebre droi edo na edi aginamu mapa ma hoden aba Yaw Asante mu plus capsules, Asante mixture, Asante black tonic. Enupa miensen, edu si ya yowie amwatenka se usuo nipa dasani. Wonyame akwa no a wodi ama nipa dua no anase nipa no a ya hwe dua no esi ho no, nipa dua no. Akwa wo hu nyina no amankyere anase bobo hu nyina no pa cho. Obi ahia se onya tosode. Enti ebi tosi so ukọ eye de woni paye mu atese kidney nom akoma nom de wo mu mrebo nom ne nsono no woni pa dua no anase yefunu no ehia tosode
enti ya won tinka to mere bi wo se ho ya basabasa na je se saa ne o man ho bi ho ya ka mo so wani su bru kakra ase wo yinya kakra ase o nante kakra bi no abre na je se saa ne o ma huro na oni padua dum na ho aka ebi hia sa atosodie adokotafo ne se me sa atosodie ene ma hoode mapa basa ne omanumu erunti na wo mo atenase di atosodie akoye nupa miensan di aba mansan adwa so se Ghana fo ye ne enom ene yeda o mase ebru enti da sibre mu plus capsules da sibre mesha da sibre black tonic eye nupa atosodie duro ukodwo mu ama no ka wo fro hyen a ma no kan kwa so dem asofo di preach sa atosodie duro no ehu be hia se what ya seni atiase na mpese wo wuo be firi wa wura preko no nunum bi ne nsiesie na ho enye fe ejonfo ye kan no yade ya hwe enoma atwe ho ahia nyina nso na kofa yarewa yi ba yade no enoma atwe ho ahia ba komienu miensa ene kofa yarewa ediba erunti ye wo red blood cell no white blood cell ejonfo atosudie yi esiesie no bo wedie no ho ban efiri yarewa huru nyina ho ma hoden mapa eba ni paduade mu erunti se won saka enya de yade ebenya akonya bo awuro ni paduade mu ase wo ebeye wiye se pressure na ne wudi asie ebeye wiye mapa ama wankasa ho ayeden me fatro ma me wosore a ya na wotena se ya che na se wosore kura no a no ani so abiru kakra na wo ya ate atuntu betimi atena sesa eya atosodie nu payi a ene betumi akura isa de nyina ade afiri ho wotena se a na wona asise do atatai na no ada danse de pie fiduam ha no na na ase atatai ya ono bema wotena se a ne nase tatai wono maduro no enya atenka se ebjanfo eye ne papa mu a ebetumi abo ama nkunimdie mapa enso abanti wonum bie no adanse no adonso ma wo mu anum no bia edi adanse ya eboa edi nkunimdie mapa etumi edi eba dasibre Imuplex capsules dasibre mesha dasibre blood tonic wo yo ba emfichikro aye problem pa dia mawa kopɛ dasibre no peribioti eya tosodie mapa no a ebesi piesi ta amaw ama mfichikro ya nika edi ama ho ebema ho afi ebesiesie wie ebema wankase watenka se ma yo best mampa etima mi a wuti dwom wonante ya no abre untimi nya dwuma nu 5 minutes na wo home tofu sa wakoma no no obi nka se puduo nche na dakoro wanhwe ye bete o pedase be nu panu bi wonante kakra bi no abre uye bibia no abre ya no anu subriw oto ase siatika no atosudie tumi sa yarwa no erunti na adokotafo de ye duro adi abadwa so no ye kan ni se ye wiai e mane nkoye se utie nene no ede keke anase utie ni ye kasa na radio no kasa keke nemum tugidi na mo ahura yempe duro bi no mo de bia me ba na me ba pe wotonfo so ba bia wo bo ehia no na che se hopa na opese ye adwuma ma no erunti na me ba no me bom saa no enti dase bra no se waye mre wo mpam a bema wode bobo adum de bobo adan abeche yangro na akatwo mesire wada bomodin se ubenya dasbe mu platino bi ebediem ginamu mapama watinka se aye ho adwuma mese honam wakwa ni nyina na wo munya abre wedie ni we atutudie ni saa na omaye no aka bomu ade aye adrodi aba enti akwa ni nyina ewa no ye wadukro no umpewe na apede enti se wonu waduro no a ebenya bre eni adagye esiesie mapa onuya enti dasibe mu plex capsules memini bi na emoa ni padua no ajesin bonkum so me se wonte atenkapa utifa ye wo ya wo wuso aso watikɔ no wo dududu kakra wo nante asa wo tiahwe wo saa nyoma no a wo so adem na won se popo wo se ni padua no ntinka yie wo se anoma nkoyie pedase benu padubi eya duru a besuso mu akura wo amabu se wo beti atenka se ampa afri de me ho aye den ahode a be hyasa be ni padua no no me ha mani me se ebesesan akura de yemfa no manu tudwa de oteke mu no wo opemirika so opese onya number no me fa number no ema no number is 0535 01 04
42 42 0535 0535 01 01 04 04 42 Erunti your environment no metwe ho ahia nyina na kofa yadowa ediba endia tosudia no de bia me se eye security me friend watchdog ehwe ni padua no so mayarwa nya kwanya mowura ni padum ni padua dum kofo ye ne kese fambre no sure enti ye no no a ye no no ye ne yade beto nkwanta pai yade nya kwanya emma enti dasebre imu plus capsules nom na mo na me sha no nsu ni gono no bie aye ni pache atire ni padua no ache ama ni padua no asesa enye papa biom ye kasa ade enye papa chese bu okro ebema ne huntumi nsore biom gono no adokro no ache erunti se wo hyase no nom dasebre me sha no a ebesesa de amawo maami abia wo de wo so wonti atenka sese de o me de se de mabudichi sese kura de o me de de abo me de ye de feeling de na me de ye maami unya feeling ye eyi stress ba wo nipadua dum eti wo be hia se wo so wo benya odofo bi na magye mo ho ani no huru se wo so ampa bibi firi mu aba what atenka pa eti mane nkoye se sa bacteria no obetene padua dum ama munya atenka no wo behwa de ne sa no atoa na no monse do pedaso be me chane bi ebema maame woso waye maame sima ebema hode mapa ba ni paduadum ama ho atwumi atɔ enti dasebra mesha no ebo adwuma me pacho jonso na ye din diama wa bema no bo pepepepe asase no bi fitikro se flesonom sa ya do ahuru anyina timi tu ase e ma hotoba akura se wanum na ato wanum ato a kope blood tonic ni bi doctors umojare umoja no are tutumrika kope dasebra blood tonic ni bi ebesiesie wama wanum ada ho na de ma danso nkura no se obi ho a wasore ni dua so uru se na homofe brain na ko nice man pa sister na ko nice lady pa na so na sen ase me huru se na ntu sote ne to sote me huru se na ne fu ye kese sa se no blood tonic ni bi ebesiesie nya de be mo kese bebre no bi o da bi ebe ma moja sem no akoyi moja na furu san ye die ebe ma palpitation akoma na ebo a bob normal no ebebo yama okay enti dasebre blood tonic no ebe so wo mu ama hoden aba akra number ni bi oni emfa kira kwan ntudwa na me so de wo tu gidia na mo awie no eduro bebo na mo tumi akonkan good enti number no wo de se me sere wo adafa na de frɛ de watire bia nkomu bia no ne mpanifo ni adokotafo miensa wo mo aben na atena se aye nu edi abaka ne ke Colenden nyame adom abagana number ne 0535 01 04 42 0535 01 04 42 enti me pacho unam PF area hono a ni road hono a bowura PF na ko bisa se me pedase be nu pa no to ba ko nya ba ko tomiensa ni nyina boa na fa ko fi dani heban so obi habmei unam eye asafo hono mu a hono me kom area hono a habmei so hye ho snate wo mo office na chi abrosan bi so owuram habmei wo ho Kolinak enso obi eye Freddie Mens Samdora no wo nyina me kan den majade yi udo owura mu akobisa dase brodo pa no anaso Otec 1029Fm fidiam ha oba so pa sonaba ana jataba asonaba oba ha senya wo panu bia no de bema obi ti adokotafo no wo mo se ye yie yonti ene wo maba so be ye dupa e dia mai ahura na wo dom di jaye kura no se de last weekend mi afa bia ma but this week de wo mo se wanikum adokotafo nso wanikum na we wadwe so obedi ho achinyi bebre a bia tonku ahwe ya tipaye bebre na de ba tipaye bebre ani kum na wan resi be 10 minutes bi wanyan de wo ye bia resi 10 minutes bi a na we wadwe so obedi ho achinyi bebre a utibetimi ya pressure be kosoro utibe oya ti wani kum ada eya ada rest kakra bia wo ye adwuma bebre na me ye me wo de jane da twire kokra kakra okay eno ano no okay enti dase be nupa no why say so support wa una na wo kro do powerful akura me dase enyado yankopon hira ho asonaba arofo kwamna na wie wa besom yi diaka eyi wa na mo ne abetuo ba bi eton ro kro emu bia na ode ekọ na abisa ne bi ni ho afre number no na one won kasa na nkyeremu bie hia na se fata no onfamao aha ye 102.9 aha eye Otec Asem Beba Dabi dwumadi no asugusu ada wi awutie
ɛna wie ohwɛ na ɛna dai udi the YKB YKB Kenya se bosore Ubinim Junction ɛna awo o de construction ho nneoma ɛma han wo ho YKB one ho kani monfo Otec FM Asem Beba Dabi dwumadi ni agrokra and then we a very good afternoon to you YKB yankupu shaupa na onye onso okese engine room ho te sai ana nyame adombo asem wei tiawa enipa miensa ɛna owurei wabɛbɔ wo nkwa adu ha de di kan ɛyɛ de ɔse sintidua na ankasa dam ne so baaye ɔsɔfo na ɔwɔ sokoba mpa me no de ɔtɔso mienu ɛyɛ ne yere na ankasa de sɔfo ne kan ye fidi wɔ na dwunem na ɔde ayɛ adwuma de manso aba ɔde ne ntɛmo a ɛna de ɔtɔso miensa ɛyɛ Kwame long spanner wakɔ akɔfa ne yere saa nkrɔfoɔ miensen one wɔn mu akasa adeɛ no wɔka tie na mehu na me ne omu nyina adi nkomo oba no Kwame long spanner ana sɔfo no na edi ne nyina akɔhye ukwada okay so beba na die omo kano ma ba bitim na ente saa kra omo se ente saa Kwame long spanner so on fa na yere no David oso on fa no na sɔfo ne nso se wono nso nkan kyerɛ oba ne se be ma we di dudu na ware no David also nkai we so we kwa di dwato be sin so ano mo ka ho asam wa kan abo miensa kra no oba no so oda so te aware ase no na wase second third time if oba na se fra wade ase ni okay mum de ba ya ni nyina o mugu so mo ka ho ase okay Kwame nana hye wo mu nkuran na ka kire o mo se de di kan ye oba mata abalu de toso mienu ye Kwame long spanner ena de toso miensan ye sofo no wampa me no hye wo mu nkuran se ukuada no anopa Nyankopɔn ya adoma asomdue ne ye hwehwɛ nti wo mra wo sa sofo ka ho ye on se nyame nipa de onya ka se ukuada no de yegini ye se sofo ode ose be yoyo na ode antimata ene Kwame long span aba enti nana osofo migidi ye se otie yen na se de anjiru nso ne o mokasa nyame ya adoma eda ukuada no pa no kron ye be hu o mo fia so okay mate krache wo yire fia ware ase empredo do sei yo mi wuzo fra ware ase da we ni de dikan we eni de dikan o ko da banti we ni de dikan we fia ware ase se o jame awale no okay eduru ho a Nyankopɔn ya adomo a ukuada Kwame long spanner beba sofo beba oyere beba yehia ibekunu ba bia esese ye de to wate wo so da so pe wa ade saati pepe se Kwame ya kana wonti aso chinchina wo bakwa dise yenkosrim ye kokogu wale no osrim no wa be yine nuoma bacho but se oti ase de a oda so pe wa ade se Kwame long spanner rekora oda so pe wa ade bacho okay eduru ha ene ye tu a che ukuada kware Thursday Wednesday anopa ye ne woni sa nkrofo miensa ni nyina abihia ha muni hu nkomo na afi bibia mfa ye da nyame ase arofo matuka heba mischafo awie Nyankopɔn nsuamo ene mwachitaye eduro we dodo na bode nsamrane antenes ye duro no matuka heba mischa ye dura nokre mese wo sese wo nonom a ebuwa wo nipadua na ho den pa se wo ye obi a pressure ya ka kire se ebi ejina ne nye wadura wo hia ye matuka heba mixture onasi tumi tatai wanum to na wuntumi ne di wanya ni ho hawo uti ebom gang mesrew no madura ebeboa wo matuka heba mixture so yo obi asroku yade adwojo usisi yade enti watenka kora teko oba wanya nsabuo mu problem ana ba ma waye mrempem se wunya matuka heba mixture antides ye duro ni bi na no mo a wawi kumase ha oba misti heba dani heba kolinak ni apidanka abeja bi halu seba wo drug lane Accra Christ is the answer wo takrade ena Kingston wasin fusu obi nyina atombi ye numbers ye 0243 420005 ena 0554 363424 and the Dawoodaba Hospital
ewe jeso krapa besrew ofro kaye kwa jeso akasa obesi wo metro janhye Gweyel filling station ne nchen hwa yesi hwa baabi a metro de wono kwan na eda hwa yaguso no obenante so aba be 40 seconds eni tete aduasa na aduanan pe ana abusa woni ye wo ho no se wo pe baabi a Dawood Eba Hospital ekono ewo soro hwa wudi free ho ba kwan ne ho a emu ntwe kora na wo yade bi a beda wo so a wakwa enkono onua yenye hwehwemu fa duro nka ho na nyi ahotawate enesa wo ye bema na wa ye mre wo mpem ana wo bema ewu wo ye ne hwienye ya omo bemu aduro di apagya no wo ye oba wo pa wo wachini awo ne ma oba Dawood Eba Hospital ha ebepa ho ama wo wa wo die yesisi yade sasabro ahotutuo ana koko hawo wo hunsu agene untumi nyemba enemu yade no akote ana stroke akan watofom wenya prostate mu hawo ana ulcer detete wo ne Dawood Eba Hospital adokota funchia na womo wo number eye 0244 886437 and 020 168 1717 and a 3P garlic mixture den so yadro ye piwak natural health for na diaba uniada senia de bia wonkwa ya no aye week obeda sore kura no na honam nyina ye wo mre enso nkwa da rest you misreo kope 3P garlic mixture dro we natural garlic wom edisa wono eboa me moja di afrusa na kama uye obi a pressure nyina ye cholesterol was immune system ne mfanshi ye ahotutuo to de bi kura wo hono wunya 3P garlic mixture ebedi wasem amawo oba misie ba kolonagda ne heba ne mya ya yetu a kasa me pe 3P garlic mixture your number ne ye 0248 928824 and 020 100 0021 and ya Bolivia Enterprise so and the Future Life Smart Foods esa yade me pa cho se aduani na vitamins ni minerals aduonum yensa wo no eye sa aduani na amino acids 19 wo no eye aduani kro ya na omega 3 inulin selenium energy protein fiber ahyemu matonchom no de atienie bra beka yade a etete wo ne kire yen na wo kan be ma woduane a ahodinu ahyemu matonchom a obedi na wanyu ahoto bra beje wa ahoto wate so for alignment ye ne multi home eni dia nimhwe for further inquiries free yen 0246 01 0150 and 0242 87 8090 arafo mi din de Krobea na Yaw Asante medimusia asebi ukuada nyankopon ya adomo a ye beto aso jataba na hihye adwuma die bi yade besomo e kwadwomo e de content an so ba de chia me ne ya kwa me ote wonka ye sorry so be ma 10 gram a wofe ka hye obetnase no di twaprim abesom na die be na kumatia ebi be ka kire ye makraw